kra wano no brode enye peda na na sa wotena se say ya no otumfo opem so ote kokko so atwe pini okasa no ma tutu ontoma sa se wotie o na na Krobea am fire kajagum na yetie o Promoto abushafo ya mamunyina habraso sansima hodo ayaboabo no yatudisa Asem Beba Dabi kase abono yade atoamo wa baabi biara mowo na ensamo yade abra mo no abushafo de edimu akotere ebi enese yenya ntia sasa wodo ani ehye adanko ameye wo atwemango beja nofo emensine Yaw Asante emantemu a atututuo ho anesika twe bi akosoma ekowi ase enipa mienu omoprepra emodene pa yebeto aso Adventist Senior High School or Bantama to a casa or honomo. Our bofre to no canon or wakasa de dinkan crana busia. Areho pa. Crouchy be a 1 year and fear no babes a year at Unum or piano muso ever a year or Boise Lankley Stadium Honoma babia a ben ho. Na abusafo omusu subribi sebribi ene esi yema obikoye na nyedua emunsam no ye de betoamo e wokase eso National Road Safety Authority mumpanifo abunkonta bi enkwanhia hodo afi atwa mu na emunsam no enyan Ensamno daso kakra be ni apone de amamo woni yantra kwam se de bebe na wie pam na emo mutie na san so family sense mo dum nyina de abono boa he ne de akwakoto techfmghana.com tini radio utie bi e wo honum na nmakwe be dawro ma e na omodom aboa ye amanse mudu yetimi e de ababe somo vata bo kano e wodwaso na abusuafo de tie ene se ba ye fie de orini yenya problem bi ada ne o mahudo bebrebe so ya mag drink e wo ho cafe bi anim e hawadwen e na vata mag chokutu roma kaka okoko ene ede eyoye enti adomde ano eye kama pa vata mag banana so e hodoma e bebo papa ya tese enya asem geto e na fe vata mag strawberry eno so ebi e ho calcium wo omega 3 wo 6 wo e na 9 eno so ewo na onuma ho dendenden se twetwe enya asem geto nkwada no mpaninum ene ewiabre ubo supermarket bia wo de ebodi na to din umbe bi amawo pani wo no no na akwada no so onum bi Perfect series ngoma no we adwaman so busua pe bi ma bofra ne nkenkan na neoma nkonkan emfama no se oba no nya ngoma yi bi nkenkan ya udi na bro efiri se sa ngoma we ne ya jetu o man Ghana afana ba bia obeko bia perfect series ngoma no a ena mofra no kenkan ye aware people who benya history of Ghana army computing for KG1 kosi basic 6 no science na mathematics ni nyina odi biaba preschool books ahodo ni nyina phonics computing coloring and writing creative arts aware people numerous ni nyina bi odwaman so abofra ni nya bi nkan ya neoma nkoyie wo mafri on so hwase na akokwohwe mofra na kenkan perfect series ngoma no sene wo si won tirasa wo mpagya woti na wo twere so hwe na ani ka keke enti se wunya bi mo abofra na madinki aka o ha abofra ne dache kope bi ma no One set mock exams, midterm exams, terminal examination, who do you now? Kumasi Puto Dobe Station, one of my crowd and some ambifu Ubehumo. Was if our bandit that Chebasha on San Omo home by Mapa and Farm Mount 0243 299 938 and 0540 755 Yahoma. What from Penny for by Johnson and Commerce Fata no no architect. Easter praise you made near the bar. Yenya wura ofori so bosumi no mun kakra ye kanko ye kanya kosi aduonu nson no eda ne besi kwasi ada hallelujah is our song jumadie no ho asem na ye ka no o Tech FM ene parish youth council no na to kese ede jumadie ba wa kwamu hurusie dwom na ye dwom na osori dwom eda no enya asem ketwa ne senti adwomtofo kukudam ene eba ohema mesi baba jojo ahini epito uso ansan so ka ho bi na yedibinum so ate sanso no Tech FM adwumafo nyina so ba eda no yanyiska enti no de hiane se wafa dancing shoe no be piem wo All Saint Catholic Church of Santa Sefanchine bra awia no na adwumadie no afrase David say ye ne de se wo say ne se wo mramye nkwa awradi fie enti manya ode so Tech FM ene parish youth council aka bo mu fra se bra ne nkoto ayeye adwum ya from trimodan na kwase wusu a cham me ne mafase abrewaba Kofi Chumesi afin sabni nie Asem Beba Dabi sabna nyaba duru se yaka na yebeka ye bohwi na yede yani atre eye adankwa me na adankwa me no ewo atwemango beja no of mensna ewo asante mantam ye mu enkra efiron mo eba etre se
etututuo ene sekatwe bi akosome ekowi ase no enipa mienu wonmo prapra emu oden ya sebra manogusu America sa doctor for ejinomo so ententen Kwame Agyenim Mboaten Professor Kokoto ewo asem no ento aso ya de ekofo ba ya nyina da no abusuafo onsi aso ewo ho a ode eba besom yen Kwame Agyenim Mboaten waba bedura momfa no to so mayen na fe de akoso ewo eye atwema enwa bieja north Kwame wonfa emayen Kwame ye na ko ji so mayen na me da se ara hosema esi ano den na ọchọsẹ emebu kobi ya almost say bi eye for ana wodi abo ani korea se nipa mienu epra na branche ba hokra de na ba cha hono ka fe se hono mo sika eye fi hono ya so mo cha to say na ano de na man bo ti na so chemu a ka wo dan kwa me ene di fafre mu a amu wo bia emebu ko ta ho jo yes eye base Kenya akọcha na nya one stop bia o chi ane bodi sa o bebi akoda mo no che se pa bia wo ri base wo no a ponche we ri base na wo ma na ho ndo mo ta ka ponche no ye ba sa no an ponche we ane de a wo chu a o mo ri zo mo ko yiye si en to ko mo patapata ai a un patari na wo me ko fie no mo chiremu a wo ma do ri base wo ko fo chu a ponche we ane o fie e ma anu so eye ntokwa and so batai and watch no much say e ko bia ko ba mbi to kwani tie ni na ba mbi to kwani tie ni no abranche ba kwa no ri be zo no chi mu a o mska shari tsimsa o we na patrol no o mska no e ka se no a she ho no a so de no bo je plan no nya san ketwa no chi say be no cost one so no e no chi to na to na ka sa ne to da ka sa ye no ana bi pe chi branche ba ko ho a wo chi ka sei oje ayahwe this na kwa se kan chen twetwe ana akoso adankwa me fodi ni mu a ene eje hugua abo omafo a won so ho no ye ka se o chemu a abambo so won potemu abemu obo aye hwemu ne so mo ki potemu chese enta so pe se na se to kura koso ko ye ya do so ya to mo no bi ka beta na so makwa kopra na abra ye no dan sini o ni ko cheri cheri ti akwante mu a se ni bi tin komo na bu chani bi nche ti juga ama enchemu se siye entu a abonkofo awokro ni so boy na uta ka ha oye ayamoa emeche ni nyan ho anti oje ankwa me tora tene wo so ho na wi fo no mo tena de no wi o ana aso ejane ko na so ko sel mu gi na ga ba ku bo no na enka akwa ba ku na ka kire ejane ru an se se bi na wi fo na de wi fo na no no mi an me de e se ka ko ana no sa ba fi nti wi fo so no e bo mu fi so ate na ne ka enti wo ba no ma re ne nti a chiro mo le ta no be se mo ko bese mo no no mi ana tiba o da go rom de se kan to mo se budu wala de e se kana ya sere e suwa bla ya e kan se kan da yo mo kan se kan ya hu ni yiri akon to so ko mo na o hedan kan na odu won na ne yere pen na to se kan to do pas kana ya de ati e so to mo se kan kan na ne ere mi twa na ere o ke on se won na ko di yi ben si atare no ko e che no almost boys no mo ya ta mo fi no me tu ko so and then the boys no mo di ka ka ta o ya tu no ya ta no ni ba ko ya so to pretend na bi kana re e kana ti so am su ko fi on boys na mo no ku be chere ba ko e ma mo fi on ma nyina mo se be mo nyom da ji fi na mo se ke cho mo se ni ma abeche na no na go twa no so no we can bo nje be ba ta no so de ba ta no ne bi ko ya bia o be fari we ko ndel nje ere ko ba tuna ko shi ya iza on se case ni che na bo police bo ni jano police station no di police station ni no di no so we obi ka se bia woni form so o ya the police station ni no on pack machine excavator na da den di no di no and ti on se sa so ko se tan so bia ere a police problem so but the report the police for them Kwame. Oh. Nanka Facebook no de dida so no ye hwe nanka wa maye nchirimu pa nanso Kwame Agyenim Mboaten wa free eye ahoma no so abusafo de asie ewo eye Adankwa ya eno ewo atwema ngabeja no of mention wa santema temu na mote emu asem no yanko ye ni mu
na ye to asem ne so na ye call Adventist Senior High School ewo Bantama na wotwetwa mu ani awre ho sem efiri ho ba ye na nya asem keto akora odisuani di tuo ahye ne ho akopie mu sukuu ho no mo a asha agro wamia tuo no bibi ne so amade na to ekowi ase aba ya ba konani ehun nsama ye bebre na asem yi ba ye nyina Suzy Pinaman ya ono tuo no kanani no no nkasai weni de din kan kura wakasa na busua asem no awre ho papa abofra ne kiremu se enipa mekɔ ne moa fise nani no kakran ne je dum wose efri bra asem ne si ye de nanka wo hu ade kakran nanso se bre kasa ide eno mo ye din papa de ama no se awurade enti mani be fra o awurade enti se na mabra kyese asem no ano hyepa momye enti akwada no senior okan nsem fa na mobile Facebook ewo tech 102.9 ye Facebook page on ma abaya ni picture da so bra tu ni kan no na ni no aye ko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  senior okan nsem ntibi boy na etuni ani ya ne girls bi ne boy eti ani mo second dex means me na me di me chia to sise me nim de na no ka chira boy ntimi me page am tin se ni tu means akata me ni say that time na we knew not here kakra to me show boy ni sana mde mujashi actually free distance na me dile me kasa o mu so mu fa men kwa madam intime ba sa no mu nyina se mu jan mu nyina so intime ba na me o mu jan na me pempem we ababa wa Suzy Pinaman etuo no eka no na o kan nsemo ebre kan no na onyo obi kura no abeboa no sukuu fo si wo mu suro moja asem no awre ho pa na abusuan so akasa wo mo se wo mo de ne hia wo mo ne se wo mo de hye no wo behuna de bio enti wosra aban sukuu ne mu mpanimfo obi a ne nsem obie se mo ahodo bia na abayewa no nani se ye operation ananuru ahodo bia beboa ma akwada na se hu ade bia mu no eno ne ade a ehia wo no profa se ne de me pese na ni se hu ade Oba sakura na ni hu ade me de no ne hia me enye sikase mu pese akura no ekon be faso bia akura no na ni be hu ade no mo mo hu ade because no ne se eno hia agency kwa de ko fa o mu manusi a wote ko we ababa wa Suzy Pinaman etuo kan no wo Adventist Senior High School Bantama na busuafo enso ana yete won kan afa ya nakase no akọ oboase sika kromo na yakwa akoduro no enkra firi no eba kyerese krachi bia wanya bebe mfie no aduonu enum ni din ene eye afriye na afriye TV ya no ye ho adwuma repair TV ya omako pie na mu so ewo oboase Linkley Stadium hodoma bia eben eye VIP mpatem hodoma na omususu biribi ede na omususu yamane boni Kwabena Steven etwaso amayen so uva Linkley Sports Stadium you get be a fence VIP yes baby aya na attitude for the type of wo fa hona wo saben kum so sa Peter fo bi wo and ye ta friend VIP fitem eho ana sawe wusimu yesi wo ye bema edia dodo na de friend ye afiye oh you be I nim no pa na wo hwa obeye se be 25 years wo baby na oye TV repairer ne shop no wo oboase bro no bi e fa mu se JJ na would free JJ echo stadium no e kwan se da nwa bia na awe o se me se aditinye na abantie no nipa bomfo bi ogese o se da odi ase nipa bomfo bi pa ana aje ne nkwa afri ne nsa na omu wie no o masanso aboni naked se support ankwa na se no na aba police for yese omu peja no ana ne nine no na nifa no na emuabu na oti hu se omu a omu yes ade no aprapri bi ekoso omu ni ntem em se buro ekoso pa ansa na omu timi yaku no na no na bebre busa se seni afri ye obi anu patamu he edi asemwa na betumi asie onu obi ewa asembi ana sempo se de yabon nekedi eja oko obi yire ho oko mpena twi bi ana ebia nipa kura no nikunu ana ne mpena bia beto no na akwaye se wenya yesi bebua ekoso na asa te ye kase de ade poti pa afri ye koye nkofo a anu nti omatumi age ne nkwa afri ne sem no ejama abonten abuja for the SCA ewo boase sika krum
ɛne amone boni o hɔ no Kwabena Steven wɔde amaye no yɛ to ansɛm no so na yɛkɔ National Road Safety Authority we ya so ya ɔkwan so kosɛkosɛ kwan so dwojo ho nsɛm nyina wɔhwɛ na ɔma nneɔma nyina kɔnkan na wɔbu nkunta bi abusua ani enyan afi etwa mu 2024 no mu nkuntabu ahodoɔ ne nyinaa yɛ kwanhyia ahodoɔ a esi yɛ na ɔde ho sunsuansoɔ no aba na wɔkyerɛ mu sɛ afi etwa mu mfie mpem 2024 no mu kwanhyia esi yɛ nyinaa na yɛ mpem 10 ahanan aduowɔtwe nkron 13,487 ɛna yɛ nkwanhyia a esi yɛ na cars ahodoɔ a wɔn ho kaayɛ ɛwɔ saa nkwanhyia ahodoɔ a yɛ kan mu ɛyɛ mpem aduonu mienu ahankron aduoson enum 22,975 na wɔnom kyerɛ mu sɛ ohwɛ cars wɔn ho kaayɛ na ɛwɔ soro kyɛn nkwanhyia dodoɔ a esi yɛ no ne nyinaa ne sɛ nkwanhyia no bi wɔ hɔ a baako ɛna esie ne nso ebowem na kaa na kɔbowem na kɔbowem nta nkwanhyia baako bi a cars bɛ esenum ɛno na aka ho bie ama cars no wɔ soro kyɛn nkwanhyia dodoɔ a esi yɛ na ɛno na ɔmasa bu nkunta bi kyerɛ sɛ emu motorbikes prage ka ho ɛne aboboya moto ahodoɔ ɛwɔ mu no ɛyɛ mpem num ahanan aduowɔtwe ɛnan 5,484 saa nso ana mpem ahankrono ahasia aduowɔtwe nson 9,687 ɛno yɛ private cars ahodoɔ a ɛwɔ saa nkwanhyia ahodoɔ yi mu ɛna mpem nson ahanwɔtwe ɛne nan 7,804 ɛno nso so ɛyɛ commercial cars taxi trotro ɛne nea ɛka ho no ɛnso ɛno no na saa nkuntabo yi mu nyinaa na mpanyinfoɔ ɛkyerɛ sɛ enipa nam so ɔmo ɔmoto anananom ɛwɔ nseɛ do mpem mmienu ahanan aduowɔtwe ɛnan 2,494 na no ɔmode toto 2023 deɛ no ho a wɔkyerɛ mu sɛ 2023 na wɔn a nam kwanhyia so to anananom wɔn nseɛ do ɛyɛ mpem mmienu ahanan aduoson nsia 2,276 a wɔkyerɛ sɛ afi etwa mu ya deɛ no wɔ soro paa ɛde kyɛn 2023 no na awrahosɛm kɛse a wɔbɔ ho amanneɛ wɔ hanom ne sɛ saa nkwanhyia yɛ kekan nyinaa emu dodo a ɛyɛ mɛma egyina wɔ ha mu nkyekyɛmu no aduowɔtwe na kyɛ sɛ nkwanhyia bia si a ne obi bewu a bɛkɔ akɔhwɛ mu na ɛyɛ bɛma mɛma no wɔ soro paa na maame a wɔno yɛ planning manager Emma National Road Safety Authority no owura yere hana biama bafi gan ɔne nsɛntwerɛfo abɔnkɔmɔ ensɛm ɔde to dwani nti yɛhwɛ mu paa hwɛ last year yɛnya cases yɛka ɛno nko no yɛnya maako 13,489 as compared to 14,135 last 2 years, that's 2023. And I have vehicles involved yɛnya 22,975 as against 23,998. And to which I say 2023 crashes near there a cost more as compared to 2024. Now I rehearse somewhere a woman say vehicles involved 2023 no ne dɔɔso dem ohwemu nipa ewu ye 2024 na enu mu nkodoso as 2023 deɛ no last year nipa nko ehwere omo nkwa enye so omo yare o ye tu kwan akɔpɛ ano aduane ye kɔkɔsra busuafo ye nam kwan ho etwam ebi a ye kɔ adwuma ɛna kaa ye de kuye enu nko ano ye nya 2,494 na arahosem ba ko ewo mu ni sɛ saa 2,494 ye emema ne dɔɔso paa kefa ne sɛ nipa ewu nyinaa yɛ 100 ne ewu yɛ no emu 80 nko ayɛ mema ɛna emu 20 ɛyɛ mma nti adenti na wɔ sɛ ɛba ne sɛ ɛne ayetie ye ɛyɛ planning manager ma National Road Safety Authority no owura yere hana biama bafi gan ɛsɛbnasi yɛfrɛ metrimoda hinana na akwasi wosu ɛkyɛn me ne mɔfase abrewaba Kofi Chumesi akra de aka ne yɛwode apomode mapade eno ne hepa plus mixture apomode mapade eno ne hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, and I'm sorry, who bet you the same wife, you know, you're tested positive.
ye no mbie no say eku malaria mo no nyina am ye nyina ye negative ade ho won ma wo ye Hepa Plus mixer no and wo de we nsu aba sentia e wo say wo immune system e strong da bia enti pavi e support immune system no na plasmox no so etu malaria no gu malaria symptoms et say etipaye afiafie wonu mu ato ahomre no msa achekura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanom no etutu malaria na se kura anye sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie dure di pa pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka o pharmacies na heba shop FDA agye edwede nkrato yatum Hey, opanyi. Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma mi koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wa mo se. Se wo tumi kenkan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de. Jai. No de animdifo. Ene che wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG. Books bia bi. Ene owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books be any wa perfect series any bi na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto be maneba na so we de school be kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the master school so a here woman mu a etufo nko aputuoja station ho a enkran danso mine first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer etutu malaria na se kura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Muso me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Abusua pomudin hu hia me yie esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also want your Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. Magie dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDAG edwede nkrato ya. Odofo, mama mi se wasem bi o. Da ben na ope brese. Okohwe onipadua mu. Se je onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasade dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center di amount say enhwemu bia bramien chen ma ye nhwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofi tem korese bibia de yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ya se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem ye timi aso ano by grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea, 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 Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro.
Asem Beba Dabi o. Yesu wo ha. Yan bi sa OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Wuko Beba Dabi. tie. Hefa piao. Asem Beba Dabi. Adon mu buhura. Aye ni na asienka. Ise nyuma obiara ni nyuma. Nyuma no dɔɔso. Nanso de odi amanipa no eno na ɔyɛ ohwɛ so edidigi. OTEC nyame ma wɔn nyuma no enkoso. Opani a wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyerɛ enkoso. Abawo enkoso. Enkankan ko mantie no ɔmo yɛ modwuma no. Wo mu nyina da papa. Mo wɔn ahoɔden ahoɔden ne ɔmo dia. Ɛne se ame no kasa no pɛi. Enkwa na ɔde ama me wo de asɛm yɛ. Wo so wo di a sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwe bi. Pataya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi. Ebi nso wɔn so. Na ni asɛm a yɛde ne wɔn kɔ ni mukura na eyi tuo maa. Asekan. Wɔn tuturo nso ɔmo mpaaba ɔmo da tuturo ɛyɛ wɔ dwuma. Na papa wo yɛ ne kyɛnse. Yɛ kan sɛ ayi ne na ase nka mo. Bo wɔn mu nyinaa ho ban. Ebi bi ayɛ tia. Ehumɔborofo enyanka papa wayi bi. OTEC ma wɔn nyinkyerɛ. Ne dwuma ne ntumpɔn. Na ɔmo nso fa abotire ɔdɔ. Nsɛm a yɛ na ɔmo tika. Ɛyɛ futu sɛm ayɛ ne ya na ya ne kyerɛ sɛ wɔn mu gu yɛ nimu ase nyɛ saa na ɔmo teɛ. Ɔmo nka sɛ adwuma na ɔmo yɛ. Ɛmra wɔn mu gu yɛ nimu ase. 102.9 FM. Kata yɛ na ya na ɔmo hwɛ. Papa nka wɔn ho. Efiri saa abere do nhwiri kɔpem bra. Wɔde obiara bɛkɔ. Na wɔde ne baba bɛtena se a sɛde bɛyɛ a ɔmo bɛsiesie na biribi atɔ yɛ no. Awurade wɔn ahoɔden no tumi no. Ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduo. Ɛmfa nya kɔpem bra. Wa obepie wɔ ne mu nyam. Adum ne nti. Amen. Amen. Mami Who will you say? 12 years. What did I say? Krobea na koso wo woni nkwafa ntem. Ka bibie wo mfa kyerɛ na yɛ mmoa why? Mpacho 2022. Ena dan because me suwa mo no. Me koi me ntinya mbante me ba ame me kasakasa adan na ko bin tani. OTEC 102.9 FM. Mu hono mo sate sa adien. Sema ni dia kwa kodana mi fidedi. Na ofrosinte tintina meka tintina na sa adien o se sa adien. O hema se sema side afa. Ena me ndie ni yegi we na ma se fo no se me ma si afo. Na se ma se fo no se sa adien. Onye me da ahwese ampa na se pa. Ndi o hwe wase na emfo ye no so no woda hwese no krese obi ni wada. Na wo fie say. That time no 11 am be ko so. O no sha say. Asem Beba Dabi. Like at all ya of for soon. Of for soon no ni yes adien. Say adien no na by I say me wa yes adien na me say ya say ne be na me do for soon ni yes adien. Okay. And your phone say no na hwan na wo fie. Na wo fie na ata me ma me ni bo. Ni na baba ku pani so no so kwese. Ntina aka me no kwan na wo. Nne na misugu mi je fitu wa no sate. Sade na bu akwan put me bo mafum. Me de you me prim de se do be ba be tuma. O si me bo mafum California no. Se bo mafum se me bi no bu ho be ti. Me bo mafum se de mi su we actually na se mu ma. Asem me baba to mami no ka tell me say na man can't you bia. Se obi so mu ko sia kwa pese me ntin ndi sia sana man kan nya no kwala kisa se me kan onda duma ba bono na nani ma gua OTEC 102.9 FM de be kan dia na ma eji Akosi alare edi asem ene do aba na Krobea na bigafo eni na tiefo nyina enim. Okay me sam ne tete ane ne tentene sey me ne oba bi ana share ana yinsa bae oba no tu aba me dem ama na me hwe ama no woi me to abadin no wie no na se gana mrem no kura nye 2 years yeso ko school ko ya mami ya makula no ko school gane ba ya o se kura ni nyema ba atimma ye ko abusiafo ho no wa fa ne to ne twantro ne papa mu busa ne se wo se kura ni nyewa ne ba
ne dena wo no ne papa wai o so nim ne papa no o son daya na o nyama ya oyɛ dai o son daya na o nyama ya ono na ne papa akra ne Yesu Kristo second ana sana ne papa mabusa no o ni asama obaka ana ne papa mabusa ne say onka on person papa bi nka na o mamu ano wanti manka me so me hia me ba so me ba no ko school am say ja o chama o ni masamaka de beda onim kwa gye mensa no kro ya san aka frame of phone so ka zero te me yire no o ni berefo sese ni brade ni brade sa no ka kire why na ne o yire twempna sisi ya ono a wo ma mempna kokora no sese wo ne wo yire twempna na onim me me frame no of phone so te me ba na o san frame te me to duru a yire fa o ba bre no why kwa gye mensa no na ma to duru no san de koma no no de afa wa wo yire aja me ya me de wie na ma ba fie se ka wo mu minu no wo wo de wo kwa hwa wa ye o de awie wa ba kuma se aja mi wa ba kuropon wa fa wo se de o so kwa no wa to eme adura e de fa ba akoma no na me se mi nim hwe mi nim se na akọ kama nko kama no ma de no o ma mi wi no amfo ba afoforo wa fa bebre na ya no obusa o ka kire o se todura e de fa ba abre na wo ya o kan de ne kire no ubisa ne de o se o de kokọ ne ge ho one no han na enyini nye no ya nye message ne 102.9 FM pacha o yire wo mfie be sen mere o 35 years eno watete se one kodwomensa na atwem pacha wo de na ma wugidi se ya mpasa wo yire ne kodwo se akura na to ho na ye wo me atede akwaso bia na obi anim phone number ya ma information enti ge no ka kire wo se akwara na wo wa wo ne nye wo se ye hwan ba ya bucha me wa fa ne ya madanche ne ya na ne papa ma wo ma ne ya madanche fo o wo bucha se akwara ne papa wa o so nim ba bia ne papa no o bucha se na wo no ho ne nyame ya o so so daya sesen o so daya sesen o so daya na o fa yefunu Asem Beba is over me atichire mati hu ntiase we na me ba kitwa na ye twen ho manson de se ya no ne sister panyini ba ha honum to ko honum no o de kula na bai se sada de na nso to o de kula na breme se kula so o ba ne papa ho am so what o from ba mame me ge kula no ana me de akula na ko ne mame ho me ko duru ayi kula na so honum ma mini se ayi mbana wo me se 19 o se 19 o wa she 19 night wear and obo toma owo papa no e de mepra oye dey o papa no de ma epra o she dey 19 no obo toma and obo toma papa no so te no ko ano no opra na hey amina on she draws dabi hey amina te ko de ma no wo hwemsum mama ndaje ma ko da obonten sama o ka kire me so o pacho o twem tropa di pamata de asame na o sa tikire na meti se so ono papa na twempna de no opra ne dem no wa she 19 no obotoma no wa she draws o te so one hwan one na twempna mate ba ono de anhame me ba no na me pacho me je me ba Krobea nie Asem Beba Dabi Enebe yiro Asem Beba Dabi ile
me ayeye enka wodin enawia yi odoma nkoma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne ade hye awia yi yebema yenho aha na yama yenho yehyiehia enne eye wukurada enne ye bosome nan ne da etoso nkono emfimpinu ne aduonu num ene awi awia yi yasa hye bio ne yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene yede besom dwumadie yi enase yehia seyia asem krope ne yeka yese yede suade ebrekro na amwo ne yede kire yenho nso ade enu nti na awia yi a yehia yi nokre moma yense yenho se ye ba besuade na afei ya kire yenho nso ade ewa fidikasie yi so na awia dwumadie oba ye social media handles ne so a ye stream show no live. Those of you on Facebook no oba hwehwe Otech 102.9 FM say wo Facebook ne so a hwehwe Otech 102.9 FM say ye YouTube ne so so a hwehwe Otech 102.9 FM na wo hwehwe na so huna wadama Facebook for no monhye moma munua no munya adesua ne ade kire dwumadie bintie na wonom enya binsonhwe sa abrekro na amuo no obe copy link no YouTube fo no na wonso de amawunua onua mfa manua na yenyina yenya akokodro nsua de na yenkyere yenho nso ade ewa afidikasie iso na wiai o comment hu nso hia wadwenkyere o de be join yen awiai ewa afidie ne so oba comment section ho a wo de adwenkyere ni tumu eno nso ye be kind of live am obi biara otie ye na wiai enso ate wonka ena oba TikTok ne so a show ni stream live wada ma join ya o comment no ya fa bi nso to ho na yen kan wa fidikasie sonson fama ho ena ye nuanom Be Love Radio fo e wo Spain mo monitor show no e wo Spain wo Be Love Radio so nyina no awia ye chiachia moda mo ase se mo afidie no enso eda ha mo nso mo tie yen ena wo ko United Kingdom ni nso mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmak Radio wo ho ye wo Abawa Radio ye wo Mansain FM ye wo Brini Radio ene ye wo Sahara Radio onum nyina nso wo UK man mu na wia UK fu amutie ye nyina no ye da monso mase ye wo Kings Radio eno nso ni TV wo Paris France abuchiman mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM ewo Belgium ye wo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America mu na wie wonum nyina nso abade mu abiebiem dwumadie no etwagu enso ewo ho na wie mo somfo Krobea Nana Yaw Asante wie majimadwa na wie ye ba besom na wie ye de adesua ene ade kire dwumadie no ene ye de ba ne ye de ba besom na wie sa wonso wanya akwanya na woni yehia seyia sebe enyamfomso yehia sei no wadama ye nyina ye ba be fa ye ho adwen ye betoato adwene na ye hunu ba bi ene susuan ede brode ho no enso ebefa awiai agya akwa me bro na meje so ompom te say adum another Roma ene uko osande adum yensa very good na wiai nso yasan hia bio ye ba be som se ye hia seyia da bia asem krope ene yeka yesi yesua de afi ye kire ye ho nso ade sa na wiai ye ba be ye oba de chia me ho te say akra nyankopon adom ye na nso so nyankopon na dom no a me nso me ho den sa na wiai ye hia bio se ye ba be som na ene ensem ewo ho ya ye be bon komo ewo efidikasie yi so sebe ensem no bi wo ho no mo a eyobi na ato no na wutie obi die no yese na wo de fa won so wadwen momfa mfanyini no mfa makofi mfa mame na ene onfa nto so efe enra ena ensem bi free Nigeria mamu na enenam ententane so arehosem ene wom na nipa dasani a wotie entie me se emfa ho ene baabi a owo se wo bra so se obekwa a obekọ emfa ho baabi a wo hye bia no
se bre na so se me bre nie mekɔ a wo bɛkɔ saa de wei odoma nkoma e de hinta adasa kyerɛ sɛ senka onipa dasa ni bie nim kwane obefa so obewuo ebra obewu a enka nipa bepepa enka ba ne saa no ekwan foforo bi nipa betumi afa so aye bibi na ode adane dane nuoma bia no enka nipa beye saa de wei enti ode saa de no ehinta adasa se ye ya me ne wo ka sei wo unim da wo beko me amete hai minim da me nso meko enti na da ne da ye ka se wo wanamontuom ewo owia we yase no eye ahunu won totoye eno ye baako mienu eye ahunu kwane a wonam so a wo bo bra miensa eye ahwede a wodi ye wunua kire se ye wo stages miensa ene wa braboni mu nipa obeba wiase eye baako oba na beto abotefo a obi na bekurakura wa obesuso mu a mienu ubenyini wa obesuso humu sesi ya mete hai se mepese minya ebia ensuo bidigu memene ase a eye mia na mekwa akoto eye mia misika enye obi ene de mamie eye mia misika na mayi na medeko de atoso miensa eye bra wanyini na wo yareda ho eno nso obi ne bekurakura wo wunyini ayare da ho ene sabi uwu ni nyina ye baako pe enti wuswa no obi bekura wo ubenyina da ho ubewu obi na de obeko enti nipa emfimfini no pe ena ode wo ho ebra ode wo ho no that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo, Asante. OTEC 102.9 FM. Akakuna bete onua ori abe. Akusie ati quantum pon mo. Sir Orni Marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi Yesu woha Yanbisa Peter Oteka Asem Beba Dabi woha Wuko tie Hefa piao. Okay, out of form fanche emfema mu dwuma ne yedie enti sene na ma no gusu a meka no ebra eye bia baako pe ya odipa wa utumi so wa ohum no ya hwekwane a odi wunuanom ebefa so hwe ba mu owu kwane asaba ya wi wo fa so okofa no obo ge na da o odani fie ne dem ne mpa so ene empa kama ena aba ya idem na eho no wo mayi ahyehye nade bi ya sa nade no wo mo de poritank bi edi asi so obo dade na bua ma poritank ensuo wo abotohwe awura abaya no dan no mu akwa bone so wo ne dem ho poi empa no so ya poritank na da ho no ge na wo kwan ya ono so afa so awu enti senka obi ne hu no ene o ka kire ne sa abaya ene yi awo kwa akodai onsori biewu a nko anyi ni dabi ebi ene eda wei mu ade enchewa ebi anko beka sa ne ma me nko hye dem hwe wo hye ne dem o pare tank poru abu ama pare tank nsuo ma bebo abaya no so wo ne mpa so ekuno ohu ba bi ono so akohia ne de sa ne wiase abrabo de te enti onipa da sani oye ntete ewo mfremam tete ya old girl onie abaya kama hwe onie Cynthia Chizoba Oguzi Nigeria ni abaya ahofefo kama pare tank yakubu atonso akubu wede enti onipa da sani oye ntete ewo mfremam nti ya ahwe ne omabiye obo masim nie akra mo ni kasa ye na nyame ase na ye nchia ye tiefu nyina
nyankopɔn fa awura ne kra nsie yɛ abusuafo no so ɔmo yakɔ akra sɛ saa yɛsɛ ebire bi kɔnfo bi hyɛ abrewa bi enkom sɛ ma wɔnkɔ afuom na saa da ne edua bi bu abɔ no akra unim sɛ enka ne tete na owi dua na ade ahyɛ da ho piece na esini na aka no abrewa no dia wɔde hɛ da wɔte hɔ efiri bɔ ne so ano wawu ebia pepepepepepe na asie enti ewiase sɛ nia ede wo bɛkɔ no woyɛ deɛ nya ede wo bɛkɔ enti ebra wote ase na wokɔ na wo bai na watutu anamo sisi yie na wasese wo niema yie ebetumi abase ebikura na nei wo kasa etwa to a wo kan nie ebia wo nante ana etwa to a na wo kan wo nante ani every say awura we wanka bia nsemu da ene wo koda no so na wanyare ene wakase ebikura me ho mfa me sei ni sei ene nya ade kye na yade bi akye no wawu da ne mpaso o nanka ebu ye kura nanka nsuo ni kura nhwie ngu efiri soro ho ba kinkire yi nyina bibia ntimi ansom se eba bebo awura yi kinkire yi ama akuno entiwi ase ebreko a ubewuo no wonim ena de ani wu aduru so nso na ewu nya de oyade we aye se ya berwa bi da ho a wo po chechechechecha o frewuo ka na nko nanka wakwa amanfo ahia ase ekura bɔ mpa ye boa no senge we de aduru de wa bre nyame mefa ne nkɔ nyame mefa ne nkɔ da bi o ababa ho a wakoda we senke opie na ka akɔbɔ no kra nke ebeka ananka ona mabontin bi na obi to etuo bi na bɔ no ana ba bi bɔ no a we de wada o azuto hwani a asi enti wiase ene ya wote asi sabe ya me ne wo kasa ya de wo ye bia ye ne hunu se e bia na de etwa to eno no akra me da ase me nso me da ase ene japoma osena na ya Krobea Asante me ma oni wa bedwafuo nyina kwa aba na wie me chia na ya poku owo kwa da so dwena se konkoma store onfa Asem Beba Dabi dwumadie no eni agrokra na Krobea awie yi yankopon nya mo kese pa wate na wie mi hum sei e won tentan ne so a na mani age waba ni sei no na won so wahye ama wunianom enso anya akwanya na wone atumi ajoin ni show ni nso bi live awie na na sika won so wabebo awuram osena na ya Krobea Asante awie ma menchi achia wo na na sika nie me nso awuram na wie ye nyina na aba ye ba besom anima ena osi akra Krobea me mamu ha eburu awie ye nso ya bebo awura ha wo na yanim nyina na wa ha ye hwemo live wo pankro no na Krobea nyankopon hyira mo na wie ye wogidie wa arehemu se de beye bia no obi nso ebenya nasem anu yie ama enepa enso akoso edi ama ye nyina okay awie Kobi 1 osi akra Krobea awie ma ha na ushow no I just love it akra Krobea me do papa kire se asem ba mo animu a mototo no ma ye hunu asem no ne no kore pa ma edadi enti na awie ye da mo asepa wate Ruti baby when was say oh good afternoon Nana Krobea awie yi amahu hai mani age mesia and was akra Krobea ma ha na menua ye friend girlfriend odi na woda enti we hyene ma me mate wa kan kura wate why girlfriend unua ba mesia se omo awoda diepa nyankopon hyira enra adofo ye di nkomo bi ewa afidie yi so ya enkomo no ababa wa bi ya ye frɛ no Nana Amampɔn ono na ofri kaase de ne ba abaya ya sese ya ye kasei akora ne wo in secondary school sebe enam de etoto akwada ne nti akwada ne ntumi ntina school mu ye de ne kwani ne ye de akwada ne seba na nuaduamu mu ena Asem Beba bepie wo oni owura bi mpratwe emu enemre nkwada anketo aba utumi poma oba menka se wo na unimba tete unkosia stobonfo ni bia akwada ne wo JHS 3 ya wonwie JHS mpo ene okokosia boy bi na boy no okosia no ne namfo nom so ne namma wo ne boy ne betwe mpra wo kire se na woni bi da no ye virgin be manfa ne honka ne da the moment a sakra chi wei eni ni kohia ye
no che ne poma ne baako emoja tu na bosome nan tienu anam se ade akwa ne bibi na de excavator na excavator no se betumi apoma oba na bosome nan emoja betu na akwada ise ne sofo ene kobo mpaye ema saa moja no etumi twai na sese nioma akwada no enemu ewo no ankasa na brabo mu no eno na ama wontumi ntene school sabe ensam no na akwada na ekeka no nra na mu ohu oba ade be keka bi di akere yen na mu ohu enti ye ne sada bi moma ye mpe krache no ye friend phone so ne ye pesi ehunu bibi ba akopɛ ne ye ka kere ne si ehia no na mebusa na asɛm no owura no nso de asɛm ene eyi ma no enye hwe ene ye to nsa friend ne sɛ ne ye hia no sɛ womra meyi ne ho ano sɛ ubetumi eni akwada behia enwe baako bema moja atu no bosome nan eno da nkyɛn wo bema wo ne oba atwempna ubetumi abie wano aka kira akwada ne sɛ ne fiefo se onfa ni moja amra wo bema no fa akwada ba ya ni moja abra na ge na sie ni papa sɛ nye ni papa no ohia ya enka ba this time ge na wu mienu ge ne maame madoso enti onokura de ofiri mu a amanfo keka wo zongo o kaase ho se ensai hwe ne maame ne kura enhyɛ da ha no kyerɛ sɛ ne baba ako awu miensa abaya membogota wentra adaya me botra no yo ba ubu nsa eya membogota ne ntra eye die ntia enan so betumi a pestia kwada no o tata kwada nse he na wo na unim sɛ na wo nye virgin ena o ka kire me sɛ o ye virgin e ma me ne o dae no na unim sɛ o ye virgin ena o ka kire me sɛ o ye virgin e ma me ne o dae no okay enti yemfa nsa nka kwada no ebia sɛ ne akwada ne ka kire sɛ no o ye virgin no a boy yi so ka sɛ na ga ni nim sɛ onye virgin ena o ka kire nso o ye virgin ma ne dae no sɛ na nka akwada ne ye virgin a nka de ne beto akwada no ene Hamid Muhammad owo yanim ha oba de achi ame fa krache ne kwa adu bono moma ne ntena se fa ne kwa adu bono no ntie ono nso ne kwa adu meti obo yo akra etiefo se mobeka ya enra na yedi enkomo yi wo a ene enso na utie se na etie ya wa ha no mo na awra bi ede nanihu hancho ba ene ozibuwe meba abayua afe na wanya emfie edunwotwe a okọ edun kono na nkomo bi oni mididie na hwehwe maso mepese moboa me wasa akwan ne so enti ye ka se ka kum ye tin ye gine kwaku anum ne sa enti oma awura no a enkasa de awura no e ka ne se eye bribi no wo papa ho na ofiri ho no moba o maame ho oba ye na obehia krache bi enti krache ne de pe asem atu ni trimu ma ono so epene so osi na bema de bema de na ohunu bi da ne yakeka ama na tete na emum se de na tia ankasa de wono ankasa de na onwura mu da bra krache no ede no ka no eda edi nkan no on de na onim se bema oba mfa o bema da yesi ya na emoja ba na nso ya de kakra bi ke bi ade betin ana na nsa na nka aja atiko se de na o mo keka kire no no na ono so nko a ne de bosome mako enan na emoja no entwai we ma ne kweka kire ne sofo no na ne sofo ene no eye empaibo na etikoye no ansa antene de osan ne krache ne gohie abiu ebrebia wo ne krache ne bihie abia wo huni ema bi wo nani so a ompe na afei na krache ne nso enkomodie mu no okeka nsem bi nso afei woda so odadwen ho a onte ase ebi ni se wo na na bi se woni ho a wo na obedi na ade efiri se ensuo bi wo ho a wo na na hweso wo se ada bi okofie bae oba ya na krache na busa ne se ukoye oso akotena wo na na akonwa ne so ho menka se nkotena akonwa ne so awura ne se ye ne nwanwa efiri se okofie ho no na krache ni nachi settings enti se ye den ne ohunu se wakotena ne nana akonwa so settings eye roba akonwa yi bia ene wotena so afei onim se ye wo settings man ukuma se ya ayo hey
ezi acceptance for mo akwa ba akwa obeye ma acceptance for no eho da di pa ye buoi me nyoma ni nyina hye o diakani ono na beye ma acceptance for ni nyina tote enti ze acceptance ne de eto ya ade ehu acceptance to aso enti eba ne sa no awura ne se na kire na adwen woni krache ni didi nkomo a nsem bi akrache ne keka no na asehwehwe na so otimi ka kire ne se wabusuyanfo se memfa omoja amra na mpɛ na mepɛ wasɛm kora nti na memfa nkoye ɔse wo hɔ a otimi ka kire ne se mantem ha kora de o wabusuyanfo no ɛse memfa omoja amra na nka wo munyiw emfiri hɔ no mo efiri se opa maame baba akokora wu ye nya wo maame de ne ma omo dɔɔso pa ndi ufiri mu a ne ya no ebisusu ayɛ maame no eya ɔse sanse mu akrachi kika kire no na ye ne nwanwa ɔnti ase yi wɔde ne nam no obogata tra ɔse efiri ne kro emogata ntra bio asɛm be nie krachi nsɛm ɔkeka kire ni nyinaa ye hu sɛ pɛ na ɔpɛ na asɛm enkenye saa enka wɔde ne mogya ne nso so akɔ ampa awura si efiri hɔ no no ɔda ohun niema bi wɔ n'ani so na ɔse eduru ba bi a mpanimfo mo anim ɔsɛ de wɔka no ɔse na se na etimeji pom sɛnea baalu bi apaye ana sɛbi obi gya mframa na wɔyi mframa bɔne na ebi a agye puu no ɔno de sɛbi otimi ti bibi saa ɛwɔ ne baa mu ne soso atia na etie tuwe na da ko krache no ka kyɛn sɛ krache me sɛ me hu sɛ me ne usan ye no eniema bi nkoyie me so tia na etie ɛwɔ ano ɔse krache ne de ne nsa bɔne mpa so shit ɛno kyɛ sɛ awura ne so on one tiaseɛ ayese ne woni obi wo ho na asem bi ahye no ana se waye bibi ama se wanu no hu bi no shit eno so wanti ase afedi e wo hwe ne ekono a na ano odin ne so tia na etie eniema a wo hu na nani so afi wo ka kire krache ne se o me yempe baabi mfa se be ya na ho beto no a wo se won de woni no eni baabi a ekọ wo pa won ko no wo se aboni dua a won hwe no o me yankwa dane wo se won de wo mo ni dua bia enti akra odwen ho a akwada mfie afi na okomfie edu enkono de wo hwe masa ne mo wetoto na wo se wontimi kura nsu ade na wo se ode ebedai akra we na enra ode bedai mama abaya ne ntena semame na kwame opon awie mahunu osena na ya Krobea Asante na awie mame mo ha na menchi achiawo Hamid Mohammed akwaba ohote say eya bi wa no na we bema se ne oti ho matwo sei na o kasa nkete say me ni pa fiafia ikura hwe se ne me bom na wa matwo bozi mai sei bi wa no why bi wa no na we bema udi de Hamid Mohammed akorai ore na twempna emfie sei bi wa no Hamid kasa gusa de we mo fans be 3 years ni be mfie miensa isi a moda so te ho ana se mojaye ejaye 1 year aba o monte ne kasa no mojaye afekwaba 1 year aba 1 year aba de ne ma mojaye hwan ne ja hwan ene me bibiri nsam no dosu me pese mi hu de uja ne nyonko hwan ne jaye ne nyonko ona ujaye no eye de na ujaye no okay that's duru baby na nema bi oye nema bi nema na oye na maninjo e de enema so ono ba o na odidi to atem mebo dia ne sa nema no sebi oye be ma ono ba tin oye sa oni bejo aninjo nti de ma mi ninja no anu bi na no oye oti wa unya ne hwe o se ni buafu na odidi atem na nsame bri nsame ne dosu mintimi nkasanti ene de kasa why baabi aduro ne de kyesa o kasa kyeresa wa nkasa ye de sesi da ne online de wu be kyiremu no eno na ba mi ehu se ye sesi saa ana se eye 9 udie me very good abaye ansa na wu be hu no eni sesi ya so de toto ho a ote say ne so ate wa fon ana se sesi a oda so ye te se first da
ebi abeka ho sani ewuhia no onti sei nti ene wo sosene sani tam na wuhia no okay woni abaya we hia ye kwa adu anu opanyin de ball no uyi wo ano ewo mu sei sadi odi akoye sa abaya we no uyi wo ano sei se mede mu akobo no ode wo ho bo abaya yi kwa adu na papa we de ball no uyi wo ano sei se ye nkyire mu a eno na obey ne maame e de abedan ye no uyi wo ano sei Hamid o se mi e wo ha no ofren we o se me di ko jiska duro ana am hu de me sinka sam no ti me ni hobby enti wo wa hunu se ne wo sinka na minya hwe enti me hu de me sinkyire na wo de ge we yi ko jiska duro to on na kan on na me busa wo aha me na ko jiska duro ona obreki ge we virgin to me na me nya bidade me na me nya bidante me shede de na na wonya bida no na me no me fa me kan obada aha nti me nim se virgin na say me shede nim sa ne mana ni susa na one na hia ye no sa da no uhunu de yen se ge ne ka kire wo so ye virgin okay on so ka kire nse on so nya bida aha on so ka kire no ha abaya o ka kire wo so on so nya bida okay enti wuni ni hia ye no wunya bida on so nya bida de na wo hu ye eba sa ye bre aha mpacho mo fan to silent why fa phone to silent mo bre wo kwan ben so onzo onye bida onye bida wo ya obre okay na wo sore ye no mo ye wie ye no hu se emoja afri akwala wo se me nye bida no me shada me hu hwe ana me anye bida no ya hu hwe ana ya se de wo se ye ni anya ne sa enti wo hu moja bia oni ni dawie no oba be ka kire wo se emoja etu no wanka wuma wasi moja bia etu no wasi wuma na start say etu no oni ni hia wie ye no hia de na hia na moja bia ma na free sa abre na ekọ no aba ye di say ansa na emoja hia ase etu ni ko hia ye no vai say wa oni mi hia ye no week ni mo ko no ana moja na start say but na ba say de emeyin sen first de na menua penyin mam ka che menua penyin se menyim na boy ni de adura kam ya na eye ga ne be kan sa asem we kire o o se woni ni hia ye no sa week na mu eno ohun sa de no na ye te se de waya abortion enti ni nua penyin kura ka sa de onyem na wo de adura fa na o be kan sa asem ne kire o honu mu de wan ka de ba wuma na okan ba nye da week ni mu na okan ana okan ne sesen o say ni sister simi de dura kanana so na obi a week de we obi timi nyim 1 week obi timi for 1 week nyim a me de dura kan wasi yin say sa na okan enti o ka kire o se moja ne tu na ma wan ka say wasi ya friend moja say eba nti wuma ba 2 years po na say na wasi moja na eba bum bum na ana midiniko ana mini obina ka yenso oba amaka yenso midiniko jiska dru se ade mi bisa wan kan kire se moja tu na abosome nan na moja tu busumi na mdia so bewu aha aha wan ka busumi na de wo gewe de na wu fa ne ho aya wo ka kire no me omu fi o de ede mu fi o na ede nti tan amene no ho no tama no wana omumpese omumpese menene bewo because they na say na menene city no antina bibia ni na omodi tag me me so o bibia me o tag me enye nte enye sana this asaba mu wa so bitimi dana so bi chichire me na matete ahoma no so na bibiri nti omufi o na ase na omumpese me na akura no bewo na wo ye de na hu so mu fie ho na eden se bibi attack wa hu se bibi attack wa nkire so obi fie na eden
sɛ tama mene start sɛ yɛ nante no na saa ne ma ne start enti wo yɛ dɛ na wohu sɛ ɔmo no fie ɛden ɔno anga sɛ nim sɛ ɔmo fie no ɛden ɔno ɔse onim wona woka kyerɛ ne sɛ ɔmo fie ɛden enti wo yɛ dɛ na wohu yi ɔno ana kan na mimi hu yi ana deɛ ɛkɔ so ɛwɔ me side na me so me hu yi ɔno na ka kyerɛ wo sɛ ɔmo no fie ɛden gay na ka kyerɛ wo saa sɛ ɔmo fie ɛden enti ɔno ɔka kyerɛ wo saa sɛ ɔka kyerɛ wo na fa yɛ den okay enti wo da adeɛ na wo hu ne da me hu na bebree na me hu deɛ nneɛma ti sɛ mitimi da na so obi de agumi so ase obi kyerɛ me ase obi timi woni wa akora no ne saa ne mana ɛna na wo hu enti wo hu ne saa no ayɛ den me hu ne saa enya adwuma me side na akɔyɛ adwuma wɔ hwan side to ende bibia be ko no de adenti na ya enya adwuma wo side sɛ so bia ne kra kita no okay anya se bia mo mini hwe meto mini bibi mini pala mini hwe so bia ne kra kita no me kra me hwe ayedin kakra nti sɛ obi na anya se bia obai bibi de atia me na enya izesa okay enti saa na tie sɛ ne wo ka ne ya wo gay we yabusuafo bɛn ne ka kyerɛ wo sɛ fa akwala we mu jabra gay we na minim na maame ana ne nua nketo no pɛ na me no enti wo mu hwan ne ka sɛ fa gay we mu jabra obia no ka sɛ me fa ne mu jambra sɛ ne sɛ mu ja obia no ka o se wo se ono na busuafo se kan bibisa tie dia me ka ne okay ono na busuafo se fa gay mu jabra na wo na wo ye ni papa wa be hie ni papa enka by this time enka wawu adenti na wo kan sa kyerɛ sɛ baby wo ho be kwa me metimi ka yɛsɛ ma no kwa o be kwa hia sɛ bia o mu fi o sɛ otimi o sɛ okɔ ne nana mo no metimi ka yɛsɛ ma no nkɔ adenti na ma no de ya na me kra ne yɛ me no me nya okay sɛ o be kɔ tigata kakra o de mu fi na wo to na wudidi ne obi aso nsa gata de enya de papa na me kan say aya man ntina no anu say o say me say o batra gata na den sa enu anya men shift question no me say wo ka kire gay we say na busuafo say wo fa ni moja abra bibi sa nkire no onka bibi sa nkire no abaya wo krachi so won kan sa nkire o na so aka sa nkire kai no de ye nti a wo ka sa waka kire mo ano men ade na ka se go otam no de no kam na moja estati se e ba no na Mr. ne ka se ade ay makoya abortion na se boy na fedo de kamen ana mka che Mr. se mi date da nti minim sa no mani nso ana mka che boy ni se fi so de no kamen moja ne ba e fa se November ne estati 2022 November no break me ti November ne by December by January by February the same moja na by ana ti me ka chance moja na ba ne minti de nti moja na e ba na si moja ne ba sa for me ba bebiri so na me yusu na me kekem ana ona kasa ko to edu drug store e de ma me se me ngina me ye de ba de na me no na edu ni ye yi me mo duro bi adi to aso ana si me no pain ni be ko fom ti na me ka kire ni se menti ade na ekoso fi so de no kam ade na moja gusu etumi ti ne yati ni mo no ka kire me se me mebusuafo se on fa me moja ambala na ni ti na ye leki kura se me oye ni papa ana obaye ni wo hu se me like me ma no kasa enu me ni papa nti na ma na fa me moja na nkon na kanya saade ya even kura na me na ma na se me ho meti o ka kire me se mebusuafo e pese omoto asma mami okoto edu drug store ana ode ma me se me num okoto asma duro eduro minim se asma duro but no se ye eduro ase obuse ye we ya onum no e we nso eduro no to ma me se me num e honimu no ka kire wo so abusuanfo se ono mfa wo mu jamra pachani na no se abusuanfo se onfa wo mu jamra me ye dai pachani de wanka so mpese wo de mo bosum ba de kan woni de wanka mo bosum no kan e no kan de kan woni de wanka bema se wate de ga na kan no se de kan en no kan na maintenance no on tenance se wo busuanfo se me fo mu jamra se wo buseni be na minima wo se me fo mu jamra se ne se are na oni na emi nkomo sa ni na ndi moja se mu nkomo da
enti de o kan oboa de o kan de minim be ku efiri be kan sa na moja de na moja de a obuso ni be na ka chem se mi fa moja sese are mpacho yesuru ho na samne ne nam na yekosuru Roma ya so dan no ti yakọ no bo gata tra na mesme bo gata tra ni ye fie ne nim gata nu ono ka chem se ma me bo gata ntra ena bisa ne sa de no si kan se minya me ma me bo gata ntra Onene nama no ye ne ho spiritual nioma adentina na wo ye saa de kire ge no minya ho bibisa o minya mo se bia minim hwe enso se na di hunehuna no enye bia na wo kan nti yi hu ano se de osimile hunehuna se de onene nama obogata se memogata ntra enkankan kra ne se ani sa moja sem ya abetuto minim kan moja sam kra da ba minim sidenti ono no kan moja de ka se mebusia form pe ma me busia form ni be na minim no nyama minim obusia ni be anya firi minim obusia ni bia ho ukasi ebusia form pe ya se nyanya na uja mi ukasi ebusia form pe MP ya se obusia ni be na minim di nkomo a na ka chem senti se ai won pese me di kan aye ja u di kan apeye die asana na sa mimi di kan ye obakotokoto mi nsema wakan mi am pese o se ono mpese obede o se mimi ye die su nanti ono no di kan apeye die na sa mimi di kan ye die na ono no bekotokoto mi ejo ono okope ye die ne wese di kan apeye di kan ye djuma pesika mimi nsem no endo ka so di kan ye djuma pesika asema o kan no odi ka chem se ade ya ento se mi o ka chem se ko betoka ma mi use dey ka we ko no nsem bebre na boy ne kaka me sem no kaka no na wo Hamid wo wahuna ba ya we yedie na mi onna ka on yedie na yedie obi o ka kire ne se onu ni yedie so enti wo yire ho aya adwuma pesika nya sa onu ye ya o be kotokoto nya sa na te ese na te onu ne se mi mo mpe no onu nya sika obeto ka na mi so ara obenye sika jamiana asam ni nyina no na yedi me no ka yedi obi ho na ni obi yedi anu se esuru wana obi ani mo obi yedi obi ani ni akoma yanka na ka asasem one gay nam no na wo de as spiritual ni o ma bi kika di hunehuna no ada na wunim na busua mu na wo ka se na busua fo ta ono ne ma me side me mo na busua me fa na busua ni bi yanka asem da onka na busua bi asem da me nim na busua mu asem bia abaya oso onka wo busua asem bia da waka ana de ni susu no se de be hwe waka busua ni me waka ya me ade no be ko hwe mtimi onka ya ka mesudu aya sema boy na ka ana de tem kwatena na konya so ka chem sema kwatena mfimi na konya so na eba me kwatena na konya so ofima me kwatena konya no so biem ana tina mi do ka sa asem no yina no obusa question ana tina ka sa asem no ana tina ka me kwatena na konya so na wo fie na me pie ya me ba efie na ka kire me se uhia mo kwan na ka chem se sema kwatena na konya so so uko na no ba ti so uko hanu na oba obe mi aya onim de na yewo aha enna mpesi me kire na kan on tia unza me ka kire ne se ohonu be ase me ne nam no omumpe endi okay omumpe nti unza okko se bi okko na nanam ho ba na oba se menya okay ase me nhyada nya okay sa so me ko ay sa ade me ko da na ase mintimi na ne bebiri mi huhu ne bebiri ase me gina nsu na no ase na bebiri ntina me ka say okọ akọtina wona na yin su no anu mi su minim me kan ke sa wona ampa okọ akọtina de yemi na so na yemi okay ban se na ka chem se me kwasane me hu wo me na nansu ni so na nansu na minim na nansu ban se na ka se me kwasane me hu wo su bini ni so na me ka so me ba hoda ben ban se data me yakwa so ya nya 3 years me tu mu ka so na minim ka so ben okay ban se na me ba ho wo fie first day second day na wo hwe me ma me ka san wie na wo hwe me na us wo hwe me na wo suit wo hwe me na wo suit after wo hwe me na usu ana odon sabo na ye ana busa sa de na wo ha game nti efiri so kona obi a me frɛ wa ansem ba o se ma me ba ho anajo ma me ba ho biem na bia metima be wu abeto so ana so ka che me se minya message ma me fa mben wo die nti na ade won sa hwe ho na wusu na o ha ge no te se de bibia si nka minya bibisa ba ma ka no kure o na ye ka ni sei no nya gro bi ni edi o o fa ne sa agro a wa hwe ya benya asem because nsem na akwala na ekeka no ye ka bi a wo te wona se wo ye ho hwe bibia mu hwehwe mu wo bibia mu se wo nim bibi e fa akwada wei ho ene ye ka wo te wani yira
e wo saade we hu a wan hwe ya asem befo ase na ye kan kanokre adenti na ado nsa hwehwe bed so na usu akoda we ohun die me sa hwe na me su enti die na si ye die okay die na si ye no da bed miss me ba honum no da bed si na me no hem no usutu hem ya no usutu na ni so fi wani asese ba ti wonu sa on ma mpanifo mo no odidi o matem akabia say menye sa na ma no menye sa na ma no onna ma no oya no odidi watem no to a na mudi komo kama wanya asole kwa bape na wa start na oye na ma bi unhu bi afiri enti wo bodam aha to ena mi ni be afiri aha ena mi ni ga na bodam to ena mi pa chori say because ono de o ka kire ni say da busuanfo peso ombo say wo nim bibi ana wo hunu bibi aka ne yenso yenhu bi me pa cho he say me ka say me nim bibi ana me boa me nim hwe me ni bibi a okay ba say na ka say moti agina me ho moti agina ho nya ti ka school mu wonu sansema wo ka moti ba na me hu am that time na me nyanhu sa na me hu nyama bi say na me na na papa wonu na me hu nyama bi and na me hu as spirit ba na o ye be oba penny ba se motia na me hu bi da wona odi kan fi da o start say o kan na start say me hu motia me hu motia da na o ka che okay ba sina ka che me se me na se oni hu a o pese me na bedi na ade me kwati na konya no ada na kwati na konya so na obi wa no ka za se me kire me ona wakasa me hu poda mi nchan tro say ade om koye na sa ade ne bi o me be bo me ana so me pese me hu de oni hu bi ntia na aha mo mu ko hwe no bi ha o because me ti wa me kase bi a mo adwun bi fa ho na se me o de ge we ya ye wadwen sa o de na ekọ peska duraje o de na ekọ pe yiedie o de kwa akọ ye wo hu ye me be a go ye sa na man de me nim hu bi bia me nim de ntia no se me ko jiska do me asem we die okay atiefo amutie monso hwe wano kasa yi hwe wano kasa yi sa woni nipa na ma ho odwene papa dwene bone enne ya ede dwene se akina bi de enwono enso betumi aba enti de obeka kire ne no eduru bre mu onwono a obetumi de aya asebo aka atia wo ye kan akoda yika na men kansa akoda yika na men kansa ba meanwhile okon na nam hoba na oba wo ho a eye onim de eye wo de na eye wo o se me ho na eye me basabasa mentumi na ene o ma mi hunu enye okay okone na hokotena akunya so enti sa akunya no nso no oba aye no akunya no ne ba o nchen be ma ho be ye obasabasa na enti kire se bibi wo ho ya wo nim na wo mpesa wo beka da bi say hwem na ya bo no because when akura no to no minim de ba no so start so yes animal because mi hu ni fufuro na nyesa no te na wo hu no na wadi say mi hu na mi mo 19 years no 18 years see me mo 20 ono so maybe atie for ya kai crash no wa bo pa o na be hwa kra chimlanga hwa we na na mi nyisi na unje say na wo ye say na ndu say pictures o ye die ni mi mo sini na wo se ne awutie na wo kofa we ne honya omobo sat na mi ndu say na nyesi na mete uni mabo aya afo aha na gasa ne awuti we na hwe body we ya woti we we uso ni mu abede no 1 menstruate 4 months da bi sisi na hu body ni saba that time no de na nyesi na mete body ni de mi sana mi body net mi peja hwe mi nya hwe sana mete wasata na mi ndu si okay ma bedwa fo bebam na de ompeso ombusa na omabusa enti maame sorry wow bebu ye bia abetena mfimfio mesre atiefo a etie me se nkomo we ya yedie no momfa mo ani mo aso obi bia eni akire bi na monkai enhya ne nso se adwumam homecoming no nyankopon ya adom a second edition no 2025 ya ebaso second edition of adwumam homecoming 2025 baso as entitra yegina so ayede ye building our community center through unity ye see ye community center na ye ka bom ene ye de asie na wo sa adwuma de emu no ye won chichemu no ahodo nan enchichemu edi kan ye fiada oforisi obusumi de toso nwotwe 18th April
18th April oforisi obusumi da to so dugotre 2025 yi sa fiada no ye beye clean up exercise e wa adwumam ye wia ye beye games e wa adwumam community park ho na ye de fiada de na kugu memene da ye 19th April 2025 19th April 2025 ye betoa agokansie no a ye sha ase fiada na ye anwie no ye betoa so Intersoka Fiesta ewa adwumam community park na afa ye wia ye nyina ya kabom esoma hodo na ne ya denyankopon ase na ye yi nyankopon aye ewa community center ho afa ni da to so kwasiada ye 20th April 2025 no ye be ye presentation of statement of account ye bebu nkonta for the year 2024 afia atwam ho akontabuo ebekoso saa kwasiada no na afa ye wia ye de mra ya hyehye ya ebo ye ho ban wa adwumam kurom bylaws ye de atodwa na ya gye atum eno nso akoso adwumam community center honomo a na ye wia saa kwasiada kro na ya ye miss adwumam 2025 miss adwumam 2025 afa adwada ye 21st April ya sa da na dwumadie ne pompon so no ankasa e ba so no ahai ena nananom be bodwa danta na ye ne hoho woni efiri adwumam woni efiri ho woni ete honom ne ade ye nyina ye kabom na ye fundraising na ye de aboasi adwumam ultramodern community center eno ye Monday 21st April 2025 enti empanyimfo ne nananom ye wadwumam nyina se wo fa kwanya we so no atonsa afra de hye se this year adwumam homecoming no ebeye bubum tie nyina ye nkamum ne emeboa na adwumadie aboafo ne ahoho a ya tonsa frɛ wonom chairman Kofi Eboa yini committee wo ba honorable Richard Adu assembly member Adunku electoral area ononso ba opanyi ya eni adwumam abusua panyi ononso ba opanyi kwadua champon agona abusua panyi oba nanada akompra wotoso mienu nitibanso hene ononso ba nana opoku champon bo abasada be hene nana adu fredi ageman achiame hene jase hene wonum nyina ebabi dwumadie se bia pesa o sponsor ye ne a for sponsorship na waje sa number ya frɛ 0249 29 9797 0249 29 9797 fa hujimbi na adwumam mpuntuo minso medie nie nyamboa mebabi na nanomo a mo wadwumam na babi na mabeta machi ama ayefe adwumam de ehonso ye me second home mta akọ pa tako oba de am do be kwadwumam ate yo mate esi a meta afa do apiepie medase ontam pie na so ebono nsi a wonfa kọ be de da wo hyede ma a wonyare oh meta do apiepie ka se fa me bra wi ade wonfa ma nkonye sa ma ya wo adehye yi a simple wayo simple plus me do be ko bra wi ade won tie la me do be ko and now we are simple wayo ya mo ha me de oba ade achi ame beba why obo asembe na opeso obusa hwan na obusa ewra wakokra chi nchen bosomen 9 umuje 2 nyame aboa osofo abompa ya me na atwam atiko ade ndi na osan akọ ne nchen bi o se osan na koda pacho minim bibia e found say bia say that time na osam no kana me menti ase sinye kwa sorry na yesofo bompa me de bia na moja ne ba na me bisa no no ana ka chem si mebusuafo si on fa me moja ne mbla ya bi Matias etie me wakọ be ma nchen woni na koda woni ne koda aye no na otwe mienu bosome mienu bosome miensa emoja e2 ewo mu se wo so wo mfa be ma dance wako school adu JSS ne de ya kire mo se akwada bu ni nsa okra abia sa abia de ne wabu nsa dada na wako ha akohia sa problem we na wo san nya akokoduro sa akọ ma nchen sa ne koda ade ntia na mini ne wo ntimi that time na menti mini etam ni days na mini ne wo ntia wori na wo nti wakọ ne moja atu kura wanya problem kura still a obesako yes I say woni na wo na menti sa ne o manase that time say bia see
sa se bia spiritual things me nka na me che dan ti ase enti na ye normal ma wo se akwada wafa be ma na bosome 9 emoja e2 ana na ye normal ma na ye normal ma na me nti bibia fa spiritual things ni wase sa na okay na nke ye de na sofo na ebo mpa ya ma atwa na ye kwa sorry wo ye sofo no wo nti wo ka sa na me ka se me spiritual things me ka sa na me how do you mean spiritual things se sam ka che sofo ni se woti ho a se obu nsa dada nya sofo na ebo mani twa tie na me kwa sofo na me ka che nse ase me moja ni se ni se na me ka che nse bia boy ni break me na man basa ba me ka che ni se me moja ni beba se de me yin se ti mam kra busa me se adam nya me yegu ana se ba no ma ya se na me kekemu odem na bo mpa ye ma me na me hu biem. No, okay, oh dear. Klachi. For one no afidie no. On dia na hu ya nti wo se awuraba yi okọ na busu afie bi wo ho a wo so ma ne nkọ okọ ba bi a wo hu no ka che dia ne ya na hu no. Yes, okọ na busu afie na me so ma ne nkọ ho no free. Minti nka se ma ne nkọ. Ai, but won ka sai mu kan bi sai nti na me di busa wasem. Ba do se ho na na me no. O ma munim ho no, o ma munim sa ho nim. Tuna yes o ya be ma kwana se okọ na obitimi she no otufu na omu na nim because me nim de okọ omu tufu sese se bia wo ha na okọ no efiwi ni ba sa time no de ehun se akura osoro a e ka hwe anya de a we beti enti mantem ho na no omu keka kire wo se efie ho a okọ no be yi penyin bi unim ni kura da na onu e ka ba obe kan you but se hwe ho yie wo fie na wo kọ mu no hu yie wa kọ mu to mu ba jun se atam no de ya ka hwe nya de o we beti won kasa yem no na wo san ka se efie ho na nkasa no efie ho nye wa won kasa yem o enti o mo to ba wo so kra no a ebesan wo de esan ba bi a de sani awoti enti no wo to a nya obesan akọ we so o mo to bibi ba wo so e na esan kọ o mo de hye ne so ana okay ne de ma to bebre ebi ne de bebre se ya mitimi da na se ni pa betre o ma yere mi kasa guha o ma yere mi mitimi na ma timotu so mitimi na ma so bibia be cross me mitimi ti wa na so bi ni mi kasa so bia ni mi hu bia o mi chen en kasa ya ne bi yesai oh noise na wote nye se bia noise bia ultimate noise bia na ye de na hu se efiri abai wa ni fie se we oma mo shia mo fize o kan sa ma ntie na sa na ma start se e ba na mi hu se e bia de oma mo shia mo kasa no mu e bia bibi sa na te ba ma menta fro kakra sa noise kro na abai yi kan so oti bi nura enti wo de noise na wote de asem na noise se bia twon sa twon ho sesen ende se bu gina kwan mu nti twon ho ana mi nyese mi gina kwan se mi twem se bia mi nim bia de on se mi twem ho de nim se me te okra timiti odin bi wa me timiti moto so kra na se mi no bi kasa ono na se timi kasa me te wa na mi kasa de sanet nya bibia odia na ohu bibi fa awuraba yi ho wa ankasa wote ho ane ma na ohu no na ane na kasa no ya na ka bibi kire wo awuraba yi ho aka bibi a kire wo da na de na kan se musa wosi ebu ho a na wo hu bibi wo ho a na ni bi kasa ana am se ya na ka bibi fa awuraba yi ho ana wati bi sada ati bi sada tama wa be ko school se tama wa be ko school no no ne mo de be ko ba na anya ni na no de be ko nti tama mi ko to chobo sa me de manu bibi ka jen se ma me to hwe manu ma me to hwe yen fa manu asa ka hon ka ma dwen asa san ba manti na me sa me to de metima to me to manu ene sa no is bi sa me ti ani bi be ka kire se chobo so na person to ma akwala na men to na wo to ade ne be sie ene de minti mi bisa na wo to ye ne de ne sie me to ye na okoye o ana kasa gu ade na kasa kesi wa na ho no ma na oso ntimi na school sa na ade na okeka we ni nyina kire wo ba wo pen ade na o mo ano na mo nko ba bi na emfiri ni so wo kra hanzo bibi so how
minim bibi fasa na manu se yanko ba bi minim ba bi minim me ana minim obi a onim bibi sa enentra ada bi wo se oba wo bra pani ba ko ba hodu ni mini mu se woni unyai edentia eno street no so na aso ono o mama na ono mebla na o mama na nya kasa sa to kasa ni mo no enye se bia wo fi onye fi abonten a wono wo nam na wo san wo ho ebe yire abayo yi mini mu se woni unyai mebla so bi o timi ebi wo ho no ono so atumi fua sa ba otufu sese se bia hana me kono o do bi ko kasa be dana mitimi yi mine ma firim ko dan on na han se o kan minti se woni efie ho na abekwa awade de a yiunia ma firi edem ho ana wo san wo ho ko bo awura bay minimu ne se wono de wono wo ko bo no so mu osi unchen se wono kan minti bia minu so o kan so we betia me o kan na me minti akra me da se abaya mo ye emoja bibi ni bia na Pacho Dabi ya nyebi eja kwa me de na wo pese obisa na ni hunde me yo ha to so sa for month na say eba normal flow nu ba hono ma na aba Pacho hono ma na aba na eba na asemechim na mechina se mikikim ase ade ne ba te se de omo menuan ne yi to form ti menua panyin na ka sa de menyim ti na mekemu na menua panyin wo de me no ba edan edwan na medwale no ono ka sa de na me si memfi no ti na me medwale na moja ne yi to ti na mase ye me ya sa na na de moja ne ba sa me pese me huni se January we oba idea that say bebu nsa February February bebu nsa March bebu nsa May bebu nsa April bebu nsa sa ebia e bato aso antwa to bia May ana antwa to April ana say e ba January etwa na flow na ya edoso ne se one bleed and for months but nenye sa na yemi ka se o bleed unya message na boja na e ba mo ba ne mo me manto aso say bia from first ana ubu nsa ebia from first ebe kwa kosi 30th na san ko biema kosi sa na na eyo lesa na yemi but na me yi na eba no eba for 5 months eba e sad and start e be we mi di be 10 days now the ne ba for 5 days mse na eba be for 10 days na fident na moja ne ba se na mikikemu odem ona kasa ne to eduro de maami tama hu abrante ya wode ho koma na ono dae no na wa fa boy da Pacho Dabi me pacho oka che me se me ne boy abrante boy we ho no ka che me so no brilliance no mi ono me na onne me person ni ka che se me person ni baby biala bo ono no de na oye ne kire se wafa obada because then ho ka me no me na masia me ya not no masia me ya o start na masia me ya inte free so ka me brusa na busa ne se oka sa moja sem ne kire me se me busa for so fa me moja blame wi no ansa na o ka sa asem se na sa na me nye virgin na me ka che se me virgin na obi edi ka break mu mu dada sa no no sa no obi na no kan ni obi on ne ka sa sem bebere wo hono me wonu na ka che se sa obi edi ka break you dada ansa na o de ho beba no no obi a break you wo o se hum dada me busa for mama wale wo anya kwa kachi dem no oya wo hu bibie pot bi wo hu se o altar bi woni dem pacho ndem kasi me hu bi dade na me bo me hu bibi sa da me hu so waye drawing bi kregu ne down edda me hu so bibi ya altar na say hu bi da onu da wie no o se special bathing bi ho a onu da wie no wo ye sa de no bi se we a wo de cleanse no so onu da wie no o fan so special bi se wo de ko dware ana wanka bibi sa antro na ja na dware de se be ma ne oba da wi ese so na nyesa dware na meka dabi me oba kra no oni oba da sa de we ye nye nipa etie mintie sa oni oba ahia na ensu anwu trimu a ense sa onante faka because e basa o kwan da ho bibia tumi faw at any time pe de me pese bibia ni e bia won se wo bibia special bi wo ha bibi sronko bia wo ye ya answer that time dey be one mo we are not sensu no da kubunu no me dware okay kachi woni abaya be hia no first time it take you how long answer na woni order ne ho be ma won
kasa gu ade no eche kakra enam hwan so na hu akola yi se na me na metina metisi o musu tisi ba na damfu bi na me ni yefiri na o no so na me hu no eya we spiritual thing bi different na me spiritual me ni bibia fa spiritual ho me kra na kasa kire me ni bibia a sebia me spiritual na sebia me ni bibia se ba me ase me kra na me kasa. Okay, sisi a oti hey okra asese de na okra ka kire osisi hey. Oh, sisi a de me bibia nya me nya hu bibia bisinti me kra nya nka bibia nkire me de. Enti oko unni fie ho bi oko ni na fie ho no eye den hu se okotena na konwa so obae no obae na menene na gina o ti me gina ho be 5 minutes na okra sesen han tell me ase bibi ona me so kwa bakotena ona na akonya so ho ona an de na me hu ye na so okra na ka kiro man ka me class man ka hwe na me so yu ate eno ana me ka man ka bibi anchira na wo ni obi ba na etwempana wo sa nipa na wo keka ono ne busia nsem de kire ono akwada aketwa ono nyame na ono akasa aka de wum nyina kire me dada okan de ne kire ko su fi onyina wa ka kire me da se de na ekoso fi o nsi na hwe so ne sa ade no okana me ba enti wonya so say nsem ono ka kire wo no e na o take no advantage e na so di bi kan de hu na akla no me fa hu na no so o kan sa no ana onyo no kwaso na aka oma obi wa minimu no omo nyina so kan be ya me kono nto afiri ho na ase okọ visa ba okọ nba na ase bibi pa me afiri akwa ne nchen mi wiu ya ma wi akola ya oba ho bia na bibi tata wo oba obra tufu se eni ni nya e den na esi kwan se woni be jan se za ta me ma se me na me peno na me peno nti se spirit be ba twa otikura mi twa sana mi ba na spirit no to em se no ontimi ya de wo so yi na me dashi ohia sumbo you need a slap so remember ma sumwa ohia sumbo kire se me senka me de hye ne sa akwara we ya enka wo ne ya mesama wa himfie ka mesama wa himfie amo aba be kire me adekode a wahunu ewo mi fie ho sesei no o portray bibi hu di amanfo akeka kirewo ene de wo honhom nso aka kirewo ena de ono aka ba ono de ono aka de wuntumi nka kire mi o sa sa won kan de ono kan na nsu na won hwe so mi na mi no na wo hwe nsuo so ye de ai enye bone wo ye muslim aha wo ye muslim na ye bone to ende eye bone mi se bone ana se sa wo ye muslim eye bone sa wo ye muslim aha nya bone enya bone enti so obi sombo som eye bone ni nyina enya religion enti wo somonko obi so de enko enti so obi sombo som no o ka se nana na hwebo som so ane bone ye wo ho ye de aha de ebiem no aka akire won kan bibia bim de ye na juri mo ha na eja Peter wa kanu so wan hwe ya obenya asem o wan hwe ya obenya asem ma me momo ye de efo wan hwe ya obenya asem o krache hwe kasa mu ho kasa tumi di nipa ko kasa tumi di nipa ba wan hwe ya obenya asem enkomo wo ya ye die nyina no ade ba ko na mehu krache we o take advantage of akwala no ma menye bibi hu bi mfanto akwala ne so se be ya akwala ne ntumi nja me na all the time obeka me ho na wo free mu sikrom wa ba Asante mamu ba be bobra obra hu atufo se be nkonkofa akwala no sa abre kra akwala wo JHS3 wo na unwie JHS school cram na nkobi wa nkobi enti no nko no de na apese bono nka anyem no nkobi tumi ato aso enti na adwombone kra san wo trim in the first place woka ho eye Matias ye na akora ne wo JHS o JHS wo nwie JSS yo na wakofa obi ba satam no wo satam na nka se ye chew enti na meka kire o sa akora we nya medehye ro na nka ne wo mesama wa himfie mienu nka satam ni mu no wokofa ro no nka satam ni mu nam chew oh adey ensem bi wo ho a ha wo Eja Peter adey Eja Peter
me de madwuma de amanyina me ntimi nya bi angada bia so tro de papa de para sani asum e pa nyu ga bo bi se mu ho a ti vie na wu ti se bi ana bu fusam obi asuma okay arofoni ade share mama mene mi ankasa meja Eja Peter of Eja Peter Herbal Center mene no bob nkomo a edikan na mo ani tua se papa idie on countless occasions where fidie so na maka de a kire mo se awo pa ne problem se be opeba ato na so wa ya ne bi ma papa isa ode bra wono ode ahahan na ye nhwehwemu na wo hum se odomankoma che ubi na emom ade bi na ada ne si akwan nti na wuntumi nwo a osijawo yefunu ne ha na menyemu adwuma mfama wo se wo ye bema wo nso na ade ni firi wunti wuntumi nyem wo yere no a o se he kwabra na ebra obeye wo ho adwuma mo atumi anyem wo ba no papa no ene wabeka yensa eja akwa baby o ene wiei asiyeye wo ko de nyame adom feyase Pentecost church ye ma omoni adwuma nso so me do wase pa na also wo achira na also obo adwuma no cause chese nyame esira wo na obo so esira wo ami wona obedwafo ami na no obo ade na nka wase wo ko ajaye ala me se de bi won twai ko enyeye aka ni fi adu no enyeye won twai enyeye na wo dwuma ye sure obanyini wo de awia yi ya matiefo akwa baba wo take fidikasi eso ye joso ani ahwefo a omo de Eja Peter number egusu a trend ko mafoforo so obo anu wantie radio no at movement no eso mo wa say Eja Peter obi na do no ma mi o because of adanse pa ekoso wo maso ye hunti anopai mo ho ani nipa mi unu pa mo say Eja abetomo wow ena nansa ba ko ba wa say Eja abetomo na say me pese obebo mi din wo radio so na me say da bi enyane sa because say wa ma kwan kra say ebia me olokodo wa no kasa mebo na fidie so kra me ntimi for so enhyew so wo right enti no e de me mo odin enti adan say de obanyini kwa na ekoso wo ahye ho say obi de we say one de we kini abre na chese wo nani enso ba bia on fa nani nto say ono so benya ba he na chibi ato nyame abode so Debi man we say Eja Peter hon ko fi Yase Pentecost Johnson. E de no ma no obanyina man fa ndika ntudwa. Obo na wo tekam no wo si fom. Obo so wo twam obi dan achi na ye kan sempa we e de no. Enti no ma no ye 0543 36 99 93 0543 36 99 93 Eja Peter Heba me wo fe Yase Pentecost Johnson na fe Yase no ye wo ekro no so nti ache baabi ye baabi wa ya to ni se fe Yase 2 hon na pragafo no ewo na dwanse so a omo lodu edi nipa eba elia ho nyina obi okoni fie obi apo na dwumeko hon no mdi nipa no eko enti wonya ga se me ko fe Yase 2 ana press before so da na ewo popo no soro ho ne de ene obi a de mo wa de obeba enti hon nya ya akwan kura wo de wo ba fa yefo no be jam se Eja Peter me kina bra na ntia bre wo de me yefo no enie jena fire cause ana pa ga sia ba wo so ne ni kura wale 8 years aya awone ma chese afi kura de wo team officer ano pay chese pressure kura asa so onya pressure because of awo na wo dwene hunti wonu sen kofo koja no kofo wuja no enti wo ne mle ne ya ka echi ana anopai makrokro no calm ne down say ene daso wo ho obe hia me ne de wo do fa ne yefunu ne nyame ne wonko na afi de madam e de ho afi chese de nya ba no so because obenyin sen kura ba wie no na afi unya ho de mfa nhwa akura no because adwendwene ne pressure na abedo so already enti se obi tie me hwa me na se wonde wo se wo china bra na ntia bra unya ma Eja Peter ho wo de be so me hwe na be hu se nyame wadom me adom akyede so no de nyame so de adom no do ade bia me ka se no de hu be ya kan ho enti me de do no e ma se je kura fa ko ye adwuma ma fa be ye na kan ho a wo de adwuma enye yi so ti bia wo no na adom akyede cause I say teacher die na asofudi aye die se nyame amfa adom na ma onfiri so no se wo se sika ba mu na me ko ye bi che se so fo no ba go fo be yere e ma che se wonu aguase
so enti ya dom ani akyɛdeɛ wodi enya wodi a mencha nkɔ ho na wodi usu lem sɛ deɛ nyame so de usu adom akyɛdeɛ bɛma ho enti ya gaso obi ya bibidro na radio so me ya bi mi so me kɔ ya bi da bi enti sa ya dom akyɛdeɛ me deɛ no kɔso me ni haban no ne kasa me de to ofuru no so na me de maso etie wo ya di haban ne ka kyerɛ me on pe madam ne ba ya na me se madam eye fashion na koso sa ema awo no delay so eno so na bebere na etwa ma no bla no ema bla ne ma enti obi tim no no se wo so na wonyin san ba ko mienu ni nyina sɛ ya wo de fetu America bra je Peter ma so wo fe yase pati go adwan se ho na boa wo ma atimi agina ama akora so betombe ma so watimi ato nyame abode so because wo nana mo na de wo ba wiase enti omo ni wono so beto na wo mo so enti sɛ wo anwo a na sɛ wo so wachi akata enti Krobea opanyini sɛ ma na wo ma anwo sa na ya me ya mi sɛ wo ba tete wa wom na sɛ me tina sɛ ma na ye mmobo because wo ba anwo a na sɛ ma ya papa che be ma wa anwo woni e fa no ho no de sa hye ne botom na wona me ne ba bi so ana wo ba so a woni be ma betena emfie num fie dunum na wonye bibia mfa woni na akwantuo ne awo no ho de wo so wo ba ko no fa ho adwene because ana no ne be ka sɛ na we de me boy ni me kunu ni ba na no yim timi ka sɛ we na me ba no no ho de ba sena de edi woni be ma tena na mutu awale akwantuo ene so na awo no so wom bi na wayi nani adwene abɔgye sɛm wɔmfa wo ho sɛ ɔbɛyɛ aduro sɛ ɔbɛyɛ dɛn no wɔmfa wo ho ama me fa ho adwene nya kyerɛ bɔne na mekyerɛ because ɛba sena de ekunu yɛ kyɛle ɛbɛtumi ate ɛkwam wo so dwene sɛ wo so bɛnya ɔba sɛ wakyi nti wo pɛ ba wo de bragya Peter ma so yɛ hɔ mɛboa wo ma wo so nyame afa wo so ma wo sa aka bi mensu kora nwene bebree ɛnka sɛ yɛkyena brɛ ɛna obi so frɛ so ɔsɛ ɛgya Peter memmoa me ho sɛe mesra wodi mi nkoji nkobisa doctor oji say me yale a me say na me famra da bi ni on ti ano no mo mi nyai wo fra mi a wo de kan problem no na de ebo aho bra me ka se sika so gu efie wura so nimu na fa so a oba na wani wanim wo de bra de ho bia so no meje edwato adu no so ama wo so wa fa ho afa ba bi na obi wo so a wonye say na asɛn so ho nti eno so wa se wo de so ne ye ko nsuo no enyin se so wa ya nti wo bepanyin se na bosome miensa bosome nan na asa de emoa because obi anyin se nkono anson ni nyina asai eno bo so a omu ni nsa kora bia 30 years 35 years 38 years 40 years omu ni nsa eno so se awo no kwan because wa mu nsa entimi ma nyin se ne ma de me srawo wutie me na se umu nsa fatu America bra je Peter ma so fe yase particular Johnson mebo ama period na bakama ama wo so wa onya bani bia wo ena obo so a ono so fashion ena dokoro no atete no enti ama che se wentimi nya no hwe eno so fashion no so si awo no kwa bebre ama wo ne ma emo wa wode na no timba ye den so emo ano e ho no mo pede tena wo num ana wasum ena private part a sabio oba ba ma wuja wo na afa ena oba no wase ho na mo an penetana nti esa no modidi ho na na ma wode na ba yeden te ba sa ba ma ni nsuo no kopɛ na asasa na chi na ba wo sɔre bia mitimi ensa na nsuo ni nyina so na agu so ho ni nyina esi awo no kwan so ena even wuti ha bo na wase kekaw wase yo hene na even kwan san begu wo ba no so na wutiti wo ye ba ma na san begu ba ma no ho atena no eno abekɔ odi aduro kan fa aduro ankan ebekɔ ɛhɔ ebesa so aba kyese ni nyina ye fashion na ye saade no ama be ma no ɛso ate anhi ɛde sɛ kriyon no ɛno so ye mfa nya hwe wɔ ɛdam hɔ ye nkura na ɛde kyerɛkyerɛ wɔ mu bukum ɛde ye ɔmandie ɛde wo ye be ma na sɛ wo 25 years 30 years na be ma gyina so emu odin afedi ewunya be 40 kwa wo se me be ma efon enye ahaban na theater form awo mesrawo se bi se kwaso a fatu America bra je beto en obo so wo jane nan pe no wachema na nso fita betua ne be mana no no se wan de wo se wanya nani age obo so ojonso na ne be mani mapa mienu wo se o be ba wontafo enche ya wo dada ho ya le na de wo no en obo so wonu ana nyina obedun so bebre che se obo so adun so le kora ma na bia kam na nu akora ketua be 8 years amode ne bra mi opanyi akora ne nyun so be 3 days 4 days no nyun so che se enyasem goto na kwa na sem mmobo ndi sika kora omode ne ba ye kora na omo ye no ne papa yi na so kora wo fe no kora wo se ye fa no ko fie na kire na wonya sika wo de na ba ma so ye ho ana se me ma kora ne nko na wo nkowu ana me ma na duro
ɛna ɔmo da ma sia sɛ nyame hyira me cause nyame hyira na mani pa yɛ ɔdefoɔ ɛnyɛ sika na kase pɛ sɛ so ho nyɛ sika de pɛ sɛ kora me woba na sɛ wobɛwo wo nwo mɛka kyerɛ wo menyu sika 1 cedi ɛnyɛ sika ni brɛ ha because sika ni brɛ de owu afa enti edin gye ɛne sɛ wobɔ wo din ho ban no ɛna ɛyɛ nyame hyira so wo mmerɛ wodie wo mu no so nyame ma wo nsa aka enti sɛ wotie me hwɛ me ne soro ko na ɛtete wo sɛ wo nsa na wo sa baako ebi ada ho kwa ebi a wo nan ebi a sɛ ateka bi aso to ase twetwon sɛ wo entirimu twetwon to ase kosu na ne ase ho papa maame fatu amerika bra maso yɛ bebre abrochifo no be last 2 months 1 month ago ye de bebre ne ba ye bo ase konongo ni nyina na matuka na makwa akɔhwe na menaduro na acha na otwemie no bosome na o maso de no masa so ato makwantuo so kwaso yale ya obenya so ne firi yale kwaso wo bia ya wo ato day 1 ye bobo pampers akɔbɔ so benya be 5 years after 5 years no 10 years no ni kwa so obi bo pampers biem ni kwa so obi ewuro sebi owuro ho ekwadwa obiem na se wo benya be 50 60 years na fe na ye bo pampers ekwadwa owuro ho dia na ma me ne papa na wo wie ya ba sa wo ye penentem kwa mo wo afiri dan mu ho ma o me de dan na ma hai agiskadi edi be srawo wo ye be ma na wo bo bra na se bibi sa abeto a enwuntam emma wo abusuafo ne wo ma emefa dan no mesra to me ne ka breja peter maso ye ho mema wo dro masroko no pressure no si kire yale no chese ene chese wo akoma na bo peli wo so a wo se ja peter bo me bo ase na ye me chew na me ya me mu hwe wo chika se no etutu chese wo sisi pa no na kro bia ene me chenkofo dro ba ko bene a kire se me wo tiefo no so ye do mo obi a o tie ma wiai ene wukui yes eye titiro eziefo an advantage for mu tie me so obi sisi pa se wa ye draw envie du num enko na ye ne korankora wonpe ensensan bi na ye frɛ no aponcha abodwese aponcha abodwese no won tutu ba miensa ne hini ni nyina no horo hu nyina kama wo fa si jaso hwe mfrem on de wonum na no pa ne anwumre no pa ne me se onum tin no se bedi na wotwe na sisie no ankwa na bibi na adi akiri ya kan de nie famra na mento no so kire akiri akwan na hu mechi akwan no fe yase Petigo Johnson wo do dru apragafo ni nyina lodu Johnson no so wo do se e ko eja Peter ho papa na o ya wo dru no ene yale aka no o de omo do beba na wo de oba so eja Peter me yefunu ni na ye ne de oba no ma na de kofie kwada na me so me nya ho adwuma ko so anajo e bo donko me na me gina tentene ni me nya me akasa akọ se bo ahomache na onum na me ya wo so wo yefunu ho adwuma wo de wade hwankoro mu enso na me ye ho adwuma ma wo enti beta de beche no na adanse die no kwa na ekoso na esan isa we na program we so sa abrochifo nyina mo hwe o emuneta we am say mebra na hwe ye na me se o ma je aduro famre mi e wo Italy e say o London ti ko bia wo bo adwuma da se ma number no ne ma 0543 me pa chaw mu amutie no na anu no obi frɛ me na Krobea eja Peter ne number no no obuboi no ma no mutie ni ye na mo nchro obo a frɛ me a o se me peje ne wura me kapentani me so me nya kapentani ntoje ni mesrawo no ma no mo fa mo nchro mo na se mo na bi kura ben ma na mo akora bi ben ma na mo na chro din no na locate no so that 2 3 no ma 0543 36 99 93 0543 36 99 93 o fe yasi Petigo Johnson fe yasu wo de wunya dru a pragafo ndo ba na samena na me da badwa so no eja Peter soap no eye na so obey ensansan ne rashes biegu hu a eye numugase e ma wo no obodi na ye se bio kwetre hu na ma wo de fa bra wo ba bra Yvonne e wo founders ya e wo take FM ya bi se bio take wo enye ira kwan wo ba wo se me hwe madam Yvonne wo be ma ubi na wo so machira de obey no na so obodi na ye kama to so eyi wo ha obi afiri wo so mo ya le bia ho bia de fa bra nyame adom no mesoma hwe aboa wo yara se papa arofo eja Peter na eja Peter heba sopo de de oba uteke femfia ya se ne wadiki aka no ubenya bi afri sister Yvonne ho e wo front desk ho eja Peter Herbal Center o se fa wo yafru no beja meyemu adwuma obewo yade ahodo a etete wo no one no bekasa ne number ye 0543 3699
9993 0543 369993 unya fresa number we ya eja Peter beje so no be kasa de wonte ase no be chiri mu ama ena wiei abapa mofo nso nyankopon hira mo enuanom se wo bata for 3 miles sakasaka park ho ehwa na abapa mofo no omowo na eye online shop yedidwa ewa ha eye Ghana's biggest online shop so phone na ekita no uko Play Store ana uko App Store nioma ya ye kan nyina no sabe o mesrameka ubenya biato ade papa ne ton ne ho ewo abapa mall ena wie ya wutie mi ene papa wa ha o pe phone o pe laptop o pe fan o pe TV o pe condition kitchen nioma entade ayehye nioma ayedi nua ye abapa portable washing machine kra no eye 399 Ghana cedi mesramo enioma wa ha o enti wo de download yen app no Play Store ana App Store download na wuram na ni enidwa o phone ntumi download a je number frey yen ka de wo pen yen famrel eye 059 338 6133 ena 059 339 1848 unya fresh akoma we so a yenso ye beje so ye no be kasa de wonti ase bia na ye be kire mu de amawo ena we Volta Drill Limited adofoni ade hie yetu nsuo wa wutie mi a wu pe nsupa patu onu mu etu nsupa no eye Volta Drill Limited se wutie mi na wiei na nkwanchanfo no ede wonsa ahyebo ase onu mu amawa anya nsupa wo fie ho yetu ye ni na he na problem be mu ma Volta Drill Limited fo mrem no omunye ne kama pamfa ma adofo nkofo ni nimodwuma nkofo ni wo mfidie nkofo enyankopon wache woni ade enti wadwuma mu ho wukuro ni mu ufie ho o di ye nsu adwuma sahye wota bia wo de efre wonom onom na di mfidie ba bedwamu akwa asase na yase no matwe nsupa ma wo efa bo ho drilling de emfa nsan Volta drill for eba blowing pump installation pump servicing wa man kwanche fo bia betuna problem abamu a fre wono no mesiesie ne kama mfa ma wo ahodo da aban ne main office ne wo ye number 0244 299 520 and 0266 43 2210 unya fresh ahoma we ya Volta Drill Limited for your beje so ye no be kasa na de wonti ase ne ya kirim na 3P garlic mixture no ye adura Piwak natural health for ne de aba aduro we adura secret ne se natural garlic wom enti wuni wutie mi se be obeda sore na unipadua mu nyina ya wo ya ye kan wuntini no emu asisi se wunya bi na se wono nomo a eyi sa asra de tam no nyina free ntini mu emme mogya di afrusa na kama ewo unipadua ni mu 3P garlic mixture eduro ne be ma power ama o dada nyuma a wo yono watumi di aye 3P garlic mixture o blood pressure enyina yie o cholesterol ye wo soro wapone wapomu eye wo ya eto de bi kura a wo hono ka ase duabo nye duabo pe 3P garlic mixture duro bi na nonom na beboa wo ye number ye 0248 92 8824 ena 0201 000021 unya fresh ahoma we ya woni 3P for ne bekasa na de wonti ase bia no akiremu de amawo we traditional Dr. Dawood ono ni panyini pa wo Dawood Herbal Hospital ano anuanom se wo ba ejeso krapa edane enka ne na metro FM ni wom no sada no amu ena Dr. Dawood nsu ni dwuma ene oyo ba oye bema wo bema da form bem brana papa no mpagya no oba sebe empa ho damfa ma ho bra papa ne ba mu aduro ebepa ho ama ho esikyire yade bi teteo stroke yade de wato form mojabruso bi na ha wo hepatitis B na teteo enamu yade wati bi sese wo ya ho hwie nyeye wade atwia na atwikom obi anto wadu wa na wo ha ho brana papa ne ma waduro namu yade no awako a enko no obamu waduro ama akọ oba hwede namu yade ayewo nioma bi a wuhunu wo ho o private area ho sabe akono nimbio amanka bo ne kra ba ho brana papa ne bamu waduro se wanya hawo unom pem fa brodo tetewo
koko akɔfa asɛm kɛseɛ de abrɛw ɛgye so krapa ɛna ne yɛnkane na Metro FM ni wɔ mu no saa da no mu yɛ nɔma yɛ 0244 886437 ɛna 0201 681 717 duama ayaresa tu anamɔ na bra na papa no ɔmoa awia Samuel Anane owo yen YouTube ne so osena na ya Krobea Asante kunsu kwadwo kromfo yen so ye hwe the midweek edition yankopon enhiramo Rashida Mohammed eno say hello good evening dear good evening ehefa na akase free Rashida ogoro mensa eno say akra Krobea awia mechiachi awu DJ Monkey so se men kanjiro so otiu yo kachira adre ne sabegene so why Robert Bafi and was an ya Krobea Asante ene Mexico City yenso ya bade mu ha ya yenso yetio Robert we free Brazil ana na wo Mexico ha ana na wo Brazil oh okay yeah nana buadu and was obo otaki abusuakuro nana Krobea wonu abedwa for United States of America yenso ya wa ha na Krobea yetio yeda se Sylvester buadu and was a Krobea woni team menso me hwɛ mo Germany Berlin nyankopo nhira mo pa wate ene mo ne pa mo ye mayen mate amankwa Bostif ene was na Krobea krache no saa de we me amamfa tu wono mo hofo wahu esukufo nkwada nketenkete a mo sore a mato agu won so no wahu akwada aketo akɔfa na sɛm asese akwada no de wotum wahu na akwada no ne namfo nom ene nam ne so ma wo hia saa krache we wahu de akɔfa aba na Krobea moma akwada no wonko hu doctor bio na ye hwese ne ebia problem bi na abantina ama saa ne oma na ekoso a oba pazenda eno se akra Krobea onu abedwafo nyina yenso ye waha ye frame Loretta obo asefo yenso ya bade mu a ye hwemo ena ye tie mu odofo mu afidie ne na ha na mintwa me ho emra na me ba abedwafo bebem me ba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busia ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Etimi manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abano. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede asie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Yɛ ama nɔmɔ, ama kane sisi a na mentimi nyina me nasoɔ no. Ɛsɛ metimi yi ateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi, memma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna ɛtumi sɛ saborɔ nso ama meɛ. Na akɔso yɛ wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi nom bio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na ayɛ Dawood ointment yi. Wɔn a na ayɛ. Sɛ nansan a na wo complain waposo. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na mede twitwi ya. Wo ti si ye yo. Sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo mɛmene 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na mɛmene. We die twi na mɛmene. Ai, twi na mɛmene. Wo de bibia so firi sɛ rekwaye mu. Enuom yenu yi ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodoɔ na mu. Hyɛ no nso sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ abaatan a wɔn ma wɔn manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu. Bibia ne afrɛ 0244886437 and 0201681717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum.
obi benya wo a na firi yadeɛ ɛna apɔmuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye aduane bi nkɔsɔhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire ɛsikyire yadeɛ mojabrosoo kokram ahotutuo ɔde apua bɛɛma ne hunsu agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase ataatai stroke ɛna deɛ napɔs ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya ɛsikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wɔ ɛkɔ gym mompɛ high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛsɛ ne yɛfunu yɛ flat no wohia smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔ Bensofo line alignment ɛna Tema wobɛnya bi atɔ Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidie free India na yare ne hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh whether na adrun kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefi aha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu ye o emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heye mi koho sisie we di oponko penentem de je won numbers ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya Monsieur bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe na nimfama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yenkasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumase Bremai DVL Nenchempe Osekwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yani Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag mi bra
den enen so biem ei time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hye esia gyemi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hye me ka se me di wa dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o time heba mixture enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum Launching and fundraising for a senior high school project. Oh say yay! O mana de share mu fresh senior. Muntie na na china kwajan. A senior hine. One steering committee or da a senior high school project ano. E tun sa fresh senior fo nyina. Se dwuma just from kwa and nam so be pagya mu masua e wa senior. Ya today launching and fundraising for a senior high school project no. E baso memneda 19th April 2025. Aya Easter Saturday. Wa bebo that time wa there background anopa nondu bako 11 am no apahontuma abofoto a emu odura wo befa so abo senior high school project no atrase no wasisuku akwa nimu ya enchima benya ho faso mapa na naso nyuhine oni committee no esese obia meboa na enye fe enye nika menua ma kromasio nyumpuntio ho sem enye wahiasem kai se aye memneda aye Easter Saturday 19th April 2025 ewo Deba grounds wa anopa nondu bako obia meboa Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4, ye call yaba 102.9. Ye call ye nyina ye call ye asam ne ho abobu a na ye die. Ho atepoi e na ye die. Awode die mu nchia. Mia mena na bi enche meye ohun adwuma e de amawo na mabedwafo wa ha wo saasem we ho enkomo we eye ensem pi setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo asante Asem Beba Dabi yo akakune bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro eno no enti abobo na na egusu a yedie ni nyina ne se ye pe ano pomasibre na baabia na mehwe pa titiri eye se ebia krachi oni akwada no aye bebi eno ye baako se bia emoja pambi akoso between oni owurai ana oma de oma no akekeka bebi enti na ama saa de wi koso no se ono akwada no wo se abaya de ne haw pa wo nipaduam wo te a wo te ho sisi ye de pa ne haw ka de haw na mintie de ne haw ya am se one man I see them one man team shishime one man me asime sotia neti bo anu masie me ya bo so nyama na me hu wo mani so no ana ayana bo ana obi kamia na me bofu the ding ti so obi a compensate fa no na woni mo obi a compensate fa no mo na kire me hwan mo mam and then our sister na be bo me na wo me hwe wo no no mam ka sa komo sister so no obi na onu be konjo kwa aisa mi so obi sa komo no so no se me so no suma nko wo ye de wako hospital ni mako hospital me ko bibido hospital wo no mo si omo check him no mo si bibi ani ma adwene na wako abrofu duru nso fo ho ai me ni papa ko hospital e ko me nwa ba ko de me ko
ɛhɔ yɛ aborɔfoduro deɛ ɛhɔ nso yɛ kyɛke o muka sɛ ɔmo busa some question ɔno muka sɛ ɔmo bɛ friend krɔfo ɔmo bɛ check me ne yɛ o mogya mu nhwehwɛ mu ɔmo yɛ me mogya mu nhwehwɛ sɛ bi ɛnam yareɛ bi wanya nam yareɛ bi na bia patcho de bi na sia kram sanso ko hospital asana meba last month ya be 2 weeks time okɔyɛ ɛnam yareɛ ho nhwehwɛ mu wayɛ bi da meko ɔmo ko twi mogya na mo check me junso mi about ni nyina ɔmo check na mama o said dro ni nduro ani kule dro na wakɔ psychiatric nsofo hɔ da patcho de bi okay adofo abedwafo no mrem na mema obia no sima no na anan na mewie pɛ mema atiefo mo nso mabam na ensem yi a ɔmo nyina ɔmo keka no obia adwene mu nnɔ kyerɛ sɛ sɛbe akwadaaje wo ya abranteɛ na sɛbe wo de nkwadaafa ɛna wo bɛfa asɛm nso ɛmpa wo so da bia asɛm bɛba sɛ woyɛ akwadaa abrante a wasi so na wo deɛ wo sɛ nkwadaa no na etumi yiyɛ mo wo bɛfa nya asɛm ɛna dai mɛkamfo de fearsome 3 no ɛnso de ama wo na sɛ fearsome 3 no ɛyɛ nuomiɛnsa a ebenech ɛbaafo ɛna ɛde aba sɛ nuomiɛnsa yi ɛyɛ Hepaplus Pavi and Plasmos na sɛ nuomiɛnsa yi ɛna sɛ wɛba ana bɛma na wunya bi na sɛ no no a ɛbɛboa wo ɛna wie hwan na etie me ya ne well being no enyina yie ɛno nam so ɛma sese stroke yadeɛ bi de watofom ɛsikyire yadeɛ bi abɛbɔ emogya broso bi wayɛ kɛse abroso taafodo bi wuni atenkampam wayɛ mrempam infections bi tetew wo sɛ nipa kro na meka kyerɛ wo sɛ ɛma wabɛmu mu onua bowura baabi ɛtɔ ne yaduro bi asese ya na kokoto de fearsome 3 Hepaplus Pavi Plasmos oye bema mitu for say ya fa kodunum to akyire oye oba hohora tadwe ho eya aweto akyire na abehunu se nipa ye nipa what ya say Hepaplus Pavi Plasmos no adanse e waduro yi ho ne doso what ya say ebema we immune system no ebeye stronger ema yade ntumi ntwimfa so onyare kura apebi no mwate kyerɛ sɛ de yɛ nso ogina ho ne nhwɛ yi na wanhwe ase ba bi eto no obi akɔ abenya bi yɛ number yɛ 0542 77 8572 ɛna 059 13 67 898 o amanone a obɛfrɛ 0542 807 907 ofrɛ sa homa wi ya yɛbɛgye so ne no akasa ne akyerɛ nsɛmu nso de akyerɛw ɛna wie Fit Homeopathic Clinic ɛwɔ ahenema kɔkɔben 18 junction ne so yɛbɛgye mas company no Fit Homeopathic Clinic ɛnɛ hwan na etie me ayade nti oni ahotoi o sɛ nipa kro na meka sa ho yi yɛde mfidi a ɛyɛ very modern every India ɛde aba enti ɛmfa ho ene sene wankasa onipadua no yeso yade ye hinta ya hwehwa ye hunu de ha wo oba ye yebehunu na ye di nuro nketenkete no ye de be ye ho adwuma onua a wo yade se ye yawo na wo tie wo nipadua ni mu a ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwa so sa yawo ni nyina ye be ye free ho ye detoxification ye betwi fi afri nipadua ni mu sa wa ye mre wo mpemasi kire yade bi hawo enamu yade no akote ni ho hawo typhoid na hepatitis ulcer ni nyina ye ho adwuma de hia ne so obeba ahenema kokoben is the location ye Benjumas company no ye number ye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 and ya Bolivia Enterprise ewo Kumasi Sofo line alignment hwa onum nani multi home no edi animhwe no ena wie se wutie me na sebio uyo obi a yade edi usu ahyemfiri a onua keka ho ate yen ye di nuane ene san yade wo ya hai future life smart food ahodinuro ena ahyemu ma tontwumi ye wo vitamins ni minerals 23 amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hyebu ma tontwom enti se wunya bi na se wudi a
baabi a yadeɛ na duru wɔ nipadua no mu biara no ɛbɛgyaa wo ama ho atɔ o yadeɛ a wode ba enkyiremu a wode ma yɛ na ɛkyerɛ aduane koro a yɛmfa ma wo gye number sisi a na wo ne nkita ho ɛyɛ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 ɛna wiei sister spices ɛnso nie nkwan no bɛyɛ dɛ abomu no ɛbɛyɛ fanfan enijie bebe fie ho kyerɛ sɛ bɛɛma di nkwan pa ɔbɔ ne yiri di mpa deɛ na ɛfɛ sɛ ɔyiri bɛfiri adwuma aba na wayɛ stew abomu a ɔde sister spices na ayɛ ɔbaa no bɛdi ama ne kra aba ne ho na waka sɛ miwura ɛnɛ deɛ sɛfata wo bia no mede bɛma wo sister spices anuanom sisters food a ɛde sister mackerel ɔbaeɛ no ɔmaa ne san de saa sister spices yaba o na ɛyɛ 100% natural nti na wie mekamfo de ma wo sɛ wo bɛyɛ aduane sɛ yɛ nkwan anaa bomu a ɛyɛ use sister spices wate yɛwɔ good flavor yɛwɔ fish flavor yɛwɔ chicken flavor stew and beef flavors sɛ wunya bi a choose from these varieties fa yɛwɔ aduane no na yɛ kama sɛ maame a wo nso tɔn spices sei yɛ spices a yɛ tɔ paa ɛyɛ sister spices nti wote wɔ ɔtwɛn deɛ kɔfa bi bra dum pampa so bi wɔ pizza tu benya bi afa Roman Hill so amene bantima dwom ubenya bi okɔ nkran ya CM bi ni ɔkaahye bi wɔ 0243 53 5025 ɛna 0279 140 940 maame ma one psychological tip psychology sɛ obi hunu sɛ usuro no a ade a ɔyɛ enti ɛma usuro no ɔbɛyɛ ne mmoroso kyerɛ sɛ da bi ɔpɛ so ɔdi hu ɛtoo so saa deɛ no bi na hu sɛ Hamid Mohammed ɔde too saa akwadaa wei so a asɛm ne asɛm aba bɛkyi asisi akwadaa wei na ma nneɔma a wohunu wɔ n'ani so sɛ honhom tumi pie firi dan ho ba ɔno dan a wɔwɔm ti wɔwɔ dan mu koraa ɔno nko a na wɔwɔ a no abie pono ato hɔ ɔse ohu motia sɛ motia tumi ba ɛnom ne deɛ kɛkɛ ka ho why you see asɛm bi ɛna akɔfa asɛm bi de aba ɔbɔ akra mama osima 4 yo akra me da se ye na nyame ase ne ye nchie tifo nyina na staffo nyina ye chia omo ne ye nchia cosmos nso airport runabout gas filling station ono nso ne squad no omu bie mu pa kujo bio kujo ni bio ena Mr. Baako bi Mr. Baako bi o mu nyina se na ma wo mo ayi ni bufu ye no se ye chia wo mo a wo mu nyina na etie so ono ye pene no on chia no honna na America na no ye Mr. Baako na America no by all means mebo Mr. Baako ni din akoto so Ashton ona se de opepa ye Krobea nie na anu aba na me de chia wo no so ka Krobea nie na ni aje de pa eni mammo ba kuma akoto ka chire eni je why je Krobea nie Krobea nie afi asema ye kan Mr. Dua wanya din no ebi okwadwo ena Mr. Dua na cosmos no mo wana ya me ba no o papa ni onise di o papa di bia me no ode be ma me very good ehunia good say enkomo aye di wo mu mienu nyina wo mu ye nkwala obi enu na adwen mu do David otie nsem a wo mu nyina keka no a mfa kwam wenti ena da bia me da woboyi se obi a obese akwada ba pe efrimfie dumienu kopem aduonu wo ye wudini oba na fa hye wa adwen mu sa 20 akram wa ye kakra akram di be ka ho me se ye ni 18 Dabi akra Dabi na Ghana says age 16 yo and ya memenye ntum and ye senka enka Ghana nka akwara anya 18 years ye wonye opapa ayi bio opapa oni ho kwan so opapa nkra nkọ hwe ni bio enkwara 18 say na betuma hwe wo mo ha enti obi obese opesa bia fa hye wadwen mu say enye na odo na ode ebre wo na emom obekun wo ye wudini wa betimi de sa asem ya to wotrim abayo ade we be se wotrim no obekọ wanim awurabai wo ho anu wo 17 years 16 years a on fa be ma no na niam we nyina na ohunu no bi
na emu maduru bra koka hwe namfo ene okoka hwe ye na ono nko ade etibone ya yemfa ntu bata amanfo ko breki a 1 day no a 2 days no a na ship no on dey aboso me nnan ko ye ne maame no wo bible mu na kwa ye pe emfie du mienu no we dey wonya aboso me nnan ebra wa breki to ono so de ne ye yi a on betwira ko hwan card ni mu ana aha ono so de a wonya ye no eno no ko tena ne ba bia nkenye ni on say be ma no a wo se wodo no eduru mra mu den no wayi na ma wo se mi ne jai ekwa afikora ni eni sabe se obebodam se obekom se obewuo wo se woni wajai afinie ono so ne na so wodo wo a wo na ebreki wo a wo na ni agye se de be no no ndi oba wusisu a emfa wani ntu ajapade so eno ana akwara ikika bibi na me maame na me papa na den enkwada wo mo so ansuo ice water ton de hwe wo mo ho no ebia ne wo piano wo mo sori anopa kwaji bo fruit ekoton no ebia ni kasi ni boast ni ho nyina ye industrial area ebi ni onkwaji amanfo bo fruit koton no ebi no wo mo sori ko prapra obi store ko kokoro ho e ma boso me so a ya ma wo mo kakra no ebi no na minimum abaya wo university wo sori tumi koton ne maame pe no aba bebre omo a wo mo di wo mo adwen esi na man ka say madam fu bi ye choba aga bi wo KNUST ada wo ni ayi no okọ pepa no so ne niamam ohuru nkukuo ni nyina bi obi to aduane anu agye akwa akosi wo no mo di ama no okọ anu amanisika bosome so anu amanisika onfa na ni ntune ba so ne so maame no papa hwe wo a ana wo mu ntimi hwe wo mo no nkuta hodie nye ya ne yese kofa be ma akwada bi abayo bi a odine ni beto ne ba so se eno ene be boa no de adini ko wi ani awure krachi si wona touch boss ene de eno no de yada no hwedi akwa akuduru hwani akwa akuduru enti ma no o hawo ne ba mo na so wo enti na da bia ye ne ani abere nkwada no mo tie ye no o hawo ne ba ye ne se wona so no krachi wona nam ne ba bi on so waka so wona kwa de o mo de ba ne so a enti mi no wa bona sa ko na ko wo mo de hye ne so ofi se wo mo ntimi no ese wona nam ne ba bi wo ye na adwuma kama na awurai ne nam a wono na sesei nyame amoa a de ebesi krachi nso so ensem bi otete ye ne de ohunhun ye ena oye na adwen se wo de bedada akwada yi ama akwada na suro no ama akwada na pe no because omu mienu nya wodo no omu disi aye enya wodo omu nyina no se de ye kan no kra no omu nim ade kra de ayi bi a se we nwe bi da tie enko we bi awura yi kra se na danfo ba ko ka kire ne se wadam wonu onam no pe onzu ntimi nka na minim ne ye ya afa de otimi kan ya afa de akwa koduru ni a akwa koduru nene emema ne bebre nso yusu wono madwene de daada ma ne bi de ehunahuna sei eto wo mo so ananse makwada bi frɛ me lucky no onya akokoduro ka kyerɛ me sɛ na danfo ba ko a wone ne nam no ɔpɛ no enti wo ya onim ne ki eda ye fɛ ne sɛ yeda ne lock wa eda na yi so enti voice ya wone ne boyfriend edie ensema na ne boy ne pɛ so otu kwan ne ayi nyina no ne nyina sɛ guy ne botie na guy na ko ka kyerɛ na danfo ba ko ama ne de abɛyɛ nkom hyɛ ama lady no ama lady na chinedi and was it that one sa guy no kwa na guy na abetwam enipa na obeye ne ho kwa yi no se dunsini o se sofo no asa abetwam se ne wonim we no ene o san baae ene o se mpese me kan se me kire wadamfi wotibia nye yi a o mpa ma ne go so one day me ne na ye bibia o gina ha o ntie bi de obeka kire ne se akwantuo na oboy ne pese otuo no se ebetumi abaso a eje se obo ho nyina naked na oma krachi we so so gini didi a odi nkuto sra wo ho na mu nyina sana akwantuo na yeye anam se ene onya akokoduro ka kire me nam se adwen kese de wo ye nyina ne se ga ne bewe o de bewe no oso da onime gaya me no nam se hwe onimo gaya wo ne wo edi wo we nye yi anu entra ebi na krachi ye hwe ne nsem wo keka aye no anu na abu abo na amaze sei ontimi nyina no wo kwa abusu ebi ne se munya atwe ho na ye komu mpo na wo na ko keka mu nsem se bia wo kore no onim afa no akohunu na me ka se nka busuafo no kra no sa krachi we wo mtekini on
ne nsɛm no ɔkeka no koraa deɛ ɛtan ɛyɛ tantantan yɛsɛ wɔanhwɛ yi a amanneɛ paa wɔbɛnya no ɛso sɛ wotumi ka sɛ abusua nim wɔmoto a na mem wonim wɔmoto a ɛdeɛ aduro na wadie ɛna deɛ amanfoɔ keka ne ntɛm hɔ nka wɔbɛmu akɔkyerɛ nipa ko a ɔmo keka saa kyerɛ wo a wagyina so a wode yɛ saa deɛ no okay na naadwen so a ne nsɛm a ɔka no koraa wobusa no asɛm a ano yie no ɛnkɔ yie bi ɛnyɛ papa na mmom ma menka nkyerɛ wo sɛ kɔpem sɛ akwadaa wei ho bɛtɔ no no woyi wo ho baabi ɛnyi bibia ni wa baabi a bɛkɔ biaa deɛ ɛbɛyɛ biaa yɛne wo no ɛbɛyɛ ɛka bia ɛbɛbɔ biaa nso no wo na abɛtua ɛne deɛ fa hyɛ w'adwen mu saa sɛ ɔsɛ wɔbrɛ akan na wanti afei na berɛ no aso nti yɛno no akora meda ase me nso meda ase ɔbɔ adeɛ kyia me ɛnɛ awia yi agya kwaa me nso ɛbɛbam na hyɛ ne nso sɛ Easter praise no ɛba so me dɔfo papa no nso abedu ɛnɛ mene ne bɛdi adɔfoɔ nkɔmmɔ meka sɛ me dɔfo pa ɛyɛ agye so anaa wo deɛ woka me dɔfo pa no na menye so no ai sɛ yɛ wo ya wo sere koraa hɛ memfaa ho hwɛ naano krakye bi frɛ me ɔsera na Krobea nam sie ɔse abaya na wɔyɛ time herbaafoɔ yi no mehwɛ na ɔno ho nti sɛ aduro no ɛno ana menom nanse ɛne ɔbɛnom akyɛ yerɛ ho nom ate na onom nso ɛtew sɛ ɔse o aboa me paa nanse yo sɛ no nso ka ho enti nyamboa yi 27th April sei mene wa na bɛkɔ Easter praise no wate Easter praise hoi asa ye kwa akɔdie wɔ hɔ nya asɛm ketewa mo ma me ɔhema mercy ne nwom baako na mabɔde akyerɛ tiefo ɔhema mercy ba dwojo ahen ani pito su ansa ɔno nyina ɛba akwanya no aba ma wo ma ye nyina ye nkamum nieme him emu edu ɛwɔ All Saint Catholic Church ye wɔ Santase fankyere bra ɛyɛ parish youth council ɛwɔ All Saint Catholic Church mu ɛna ni Uteke FM aka bom ɛde saa dwumadie nwanwaso wei ɛba ye nyina ye begina mu enti saa da no bra bɛka ye ho yɛnka odomum na yɛni asa da no me amagye microphone na me say da no meto saa nwom no agya taba se wonte da no makoma see you na no obi to bai na masua ne yie meto nyamboa on the 27th megye microphone no na meto makoma see you ɛwɔ hɔ de akyerɛ o pɛ sponsor dwumadi yɛ ano afrɛ 0547 982256 ɛna 0205 787652 Oba pako aba. Yeja. Every time herbal. Ona wonam bomene metiefo nkomwe. Edi kai meda wasipi se wa mami akonya ne se mene metiefo ye ntwetwe apomuden ho enkomo. Medofo pa wo tie me sabre medi ene nana akosua yeboa. Apomuden ho komotwetwe every baby as a time herbal center ya sua ye enam de bre obibia otie me sabre. Medofo pa ya de wo ho ya ama mene wansere na efri ya de saa so no bibenya wa na efri ya de ne saa nintina time herbal center ya sua ye asua ye said de da meka na de bia meka no oduma kumanu mina ene hamam kwa ne kekese ani ne de aye drama wo seno no mu bi no ene ye de TIMG time herbal mixture ebibidro krogen ede abro se etidi ya de malaria nkwa na ewo so ena etiti woni padua ena eha woni padua ama ni padua no ayemre ama nkwamo no ayemre dia ene na obobora drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia ebenwo ebibidro mo ebibidro edron waso edra eye pure natural ena effective no eye TIMG time herbal mixture edro eno nkwa ene ebibidro ebetimi atu malaria se krakra ede amao medofo pa otie misabre ye de malaria no ebesue ni padua so a eha na etiti ni padua ema ni padua no ebre ema ni padua no enya ne ho twabre ya de ebesue ni padua so a eja insunsuan so bone ahodo pii ye wo ni padua nim eba ne sana nkomo ni nyina yemre entimi nkunti ya de wano
banisa na wumpo mu nyina ayo se mremremre ya de besua so bi te se tipaye na abesua so wuti etimidwa o se ga na wo je ho ba bia enje wo bo no ma tipaye ne ka ne ho pe na ne so nyina ebire no ho ne amasi wontan afi wo be pia bonten so wo gina wo kakra no na ewiase twa no ne so nyina ebire na ma wo je ne ho ba bia enje tipaye betua irefro so na eni so bi de wo so beko wuti mu ayo dududu wani April so when you say call Nini nebe refi hono de amount na nipeduano enu tinenya hoto dia ene na ohia time herbal mixture edro eye TIMG eye ebibidro krojia Afriki Noga Company Limited ashe ye eho ena ye de edro mu edro no ma enso so yade so na mometu yade na se krakra emmebiem efi honom edema wo bo drug store herbal shop pharmacy shop bia ebenwo na se wonumu na ato na wontimi enidie broni beka ne se lost of appetite aduane no enya wo dem wo minima yekro ketremane so aye bisi wonuma yo se nyonwono ene esimia wani di atrema mienu miensa bi na ebetimi akọ wonum no na eja wa bofno ene na mento wonum nsa wonum na fia ne se wo fe wo bo otimi fia no aye se mremre no aye boho no akampem wonu ontimi nsore wonu ontimi ntini wonu ontimi nkontimi ma ya de malaria sunsun so ye sunsun so bone eno ntina da ne da eti di ya de malaria be so so nko ade edro bako pe ena wo se ba otirim eye kokromoti aye sign ho emmopo eye prekese jamadra wo fiti koti na ne ho bo afiefie mu eye dudu biribi ya mansan chemfa eye TIMG eye time herbal mixture edro ebebo no mayo say de soko wo betimi adidi achenkane no eye time herbal mixture medofopa medem penny phone number tudwa edi amount enchiremu bia ne beto ye boase ne achiremu di amount ya de ne nso ye bebo nya ne nso ano sade be ya wo pomodin benya ne ho ntuma pa edi efra eni die mu number no se wo tro se wo dial no eye 0244 417 669 0244 417 669 empenia jebre empenia tenase ofenya ya bejo so ya dia malaria abesua so na awo atiesi so wo epuse che na anwon hye ne ho abehenya mu afeye dum fa na wo se yenso yeso fa na ho na epue awia kataban na wugina mu eja kra ne beso no afa konya te ho ni nyina ye yade sunsanso a eya ebesua ni padua ne so a eja ewo ni padua nim eba ne sa ni padua no ebre ni padua ne ntimi nya ne ho twabre ejuma kra wontimi enkobi ena onwumtuni bi so kan no wosese wosika pempem na sa wo yade a ebeden wonya ni je na wo de sikai enu ntina da ne da wo hia edro enye edro bia so se ese no medro nti edro bia na akofa anom da bi da enye edro ne de wonom na ho atowo edro ne de wonom na ho si ho so edro ne de wonom na yade malaria besuo ni padua so titi ni padua no eto ayere fi honom ede amaw ni nyina so ye time herbal mixture edro ebebre mu edro kroje ebibidro ya ne portable di amaw se baby obeko bia obetimi di akọ ene na anopa wi anwumra wo boni sensuo wode bibi kakra wi no ebiebie ni padua ni mafantinim abo akwa mamoja ni so di ni padua ni mu efusani eye TIMG time herbal mixture edro merofo pa otie mesabre minua ba me mama a otie mesabre edre ehunhia ema oni padua esanse enida ne wo hoi eya enida ne abesua woso na oje ho ba bia enje wontimi nante wontimi ntuna wontimi nkontimi mba wobu onmo kra na bro ni beka ne se menstrual pains ana se menstrual disorder no wobu onmo ne de eba asupiti je so wokoda ho ya wone mpani akese painkillers ahodo nyese etuase o ebre ya no ase eni na eni de mesre mi busa o wobebu nsa da ne da enyamane akwaji painkillers ana medofopa wadra ne time herbal mixture edro ebibidro kroje ena make ade ama se penetra kwan bora drugstore herbal shop ade abroni be friend say menstrual disorder wo menses no se bi won se buo mu no emeye wo bebo pad wo be yi expert say moja fini wo se kan nyina pie no ketwa bi na asom mesre wada dia kana etai ni padua nim no etai mu yeden
e wo se ono no madro na ne nyina timi pie besne kwa abonten se de be ya wo so nipadua no e betimi anyini aye from aye kama ede ama number no misi so biem ene die mu eye 0244 417 669 0244 417 669 But for pa edwumaden brefo eja wo hotutuo waposo usisi uchepe udompem woje wo ba bia enje si enam yadwuma soe ye tehwene ye tetone ye sore ye so we ni esuesi ho no ye sise mu je se twi ye dompem na emu twetwe ye si ebewie na honam no ni nyina eye ye nase no na etutu ye nsa no na etwetwe ye mese obeda wonum si entiatia de bia na ebetiatia wana eye time about Mr. Dro and no here say wo be no bi mese bo wani play broni was within a twinkle of an eye na wo ho ato wo ho asisi wo so ya de sunsuanso bia na eti de ya de malaria ko fa abre no ni nyina na etu ase kwakra fi ho no ma emma biem esanse time about Mr. no enye dro bia keke eye dro waso a eboa ema nipadua no enyini eye from eye dro waso a eboa ma nkwamwa ni nya hoden eboa ma wumpomu eye den waposo ba bia ye wo ya bia no eboa etu ase kwakra edi free honom edi maw enna wuntimi enna nipadua hia enough rest ye yi time about Mr. Dro free honom ma wo pedro kese nipadua hia eye na se wuntimi enna koto keteso anadwo a senka obetimi adanya homagie no wani guso na ade ache obu adwuma nse so ye no wuntimi nnenti no afato no so na wo ye ade mrani betene chese ade ache eba ne sa na wani ase no atutom owedia no eye basa wani mu no entimi enluki fresh de bia so na wabre eye sa na wuntimi enya ho hwe de bia no waye bom wo hia time about Mr. Edro no ebibidro kroji a ye se da boru akwaye mu titinum na ne ahaban se de trend ka ye no wasi ye ni aduaba ne mfa haban ne sa yade enu ntine the time about Mr. ebibidro kronkron edi abra wo se boru drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia eben wo penidoso po etukra dia enye na ewodwaman so esanse Ashton ho no obebo raja ni herbal baseline pharmacy Colinac herbal Misty herbal enna apidank ubenya bi ewo ho Freddy Men's herbal ye wo KO ubenya bi ewo ho Have May pharmacy opposite KSTU anase K Polino ubenya bi ewo ho Oso's chemist ye wo KJTR Race Cross ubenya bi ewo ho PFA pharmacy ye Waterful New Road K and Jane herbal so ye wo Imrom Ebijan house eti de ye malaria sunsun so bay and abesua so kayo so wadro hia eye time herbal Mr. Edro mama ye penetra kwan ne num bi na ye num ato no ye ntimi ni di ensebo mu hawa wa ye so no entimi ntu enyira emfri honom emfa emma yen number no misisu biem de atwato eni de mu frefre yen eye 0244 417 669 0244 417 669 But for pamuma yen kambom na yen nom time about Mr. na afi malaria fever bia adani ziba ewo ye mu no entunko emfa mayen apomode okomotwetwe enamde ebromide bio ene nana akosua yeboa desene ye behia maka mo yada se akosua na wiei Jennifer Kubua eno se nana ya Krobea Asante kokobenfo yenso yabo ade mu ayeti o Francis Kuma ose akra Krobea na ukri nyina da mo aseje mo so wate Starboy Robert Osei entry ose na good afternoon Ramatu Yaya eno ose the best afternoon program na se ne mo yero no ye nigi o Nabia Bilolins eno ose nana Krobea be ma no oboa oye spiritual on kanokre he is hiding something Isaacado and was ya Krobea menso me won crying now new crew nyina na wie mechiamo ade Enoch and was an Krobea mesrew sa case we ma wanimre ho se wutia fanu no mo nsam no a won mo kano a ensam no sebe bibi obabi Michael Fosubu aben was a Krobea na ba ya no na busuafo we asem we ya krache no kan se sebusua no emuonu ani bere wo krache we so no mu manisiki protection
for no baba no yes sir utumi se bibi o baby ogoro mensa no se akra Krobea true krache no he is hiding something or the bibi sie enti ade no odi sie no ona na di na asem ama nkwa ankofa asem kese nso amfa ama na afia sparkle and was he seems say boy no or hide bibi every wo hona na Krobea or the bibi sie enti won ka no kre ko kerosin akoko amo and was keep it up my brother and then we may show pa wate na ata or wa Prad Junction taxi station ho na Krobea onu nso tiu we are sipe na Krobea asem a won mo kekan die ye too scary edi ansam na mo kekan kan sa no adai okay eba na eyo Yehowa nso ne yeboafo na we hia ne nso se onyame wo ho hebal onom de nu papa enso abadwa so omo ne de basa herbal capsules onom de aba se oyo oba oye bema na wutie me a basa herbal capsules manenya wadru die ntide se ema mu bu mu nsa ya na mo bre ubu nsa o menstrual issues o bre pa ye de wadane calendar wadru ye basa herbal capsules bema sebe oni oba hia papa na ho aba enye ema ne mpe 2 minutes o mo mpe ade no asori agina no bema o na ade san sensen ho esese gina we de sensen ho enye ema no mpe mu akoko wo mu so tumi pai ne moja a mu huna mane obi nso se me yam nioma nkoyie kura obi nso se yese me cholesterol wo soro onua wutie me ha ho koto basa herbal capsules ne bi na memmene na o memmene a bema obai asumdwie bebe fie ema mutie menkanka monhye saade we yinso me se basa heba ointment de ya abata enku na ma no na monto ne dodo monto enkwada no asram ne asabra ye de tete enkwada no wo de fa basa heba ointment ne bi fasra enkwada no entosi agu akwada no esisi no ensansan na esi akwada na epai na nsuo ne bi gu ha ba bi begu bia na ensan ne bi asa fifi wo no fa bi sra so ebeko emabio akwada ho chie gina ne so ana wo bo ne pampers ana ne to rashes bi agu no fa basa heba ointment ne bi na ho de fasra ni nyina abeko afa wo panyini ya honam kankan wo so utwamu a ne ye osai age nipadua na afa ensan o untumi mpawa wam nipadua mu yawo enam adwuma den bi a wo yenti kakaja ese wonsa ne wonan be ma do onan hye empaboa mu a nkrama na awurugu a wo mo befa kona kope basa ointment ne bi basa heba ointment ne bi na ni nyina no ebeye ni nyina nso edi ama wate oba KNG Mr. Heba Dani Heba Freddie Mens Colnac PFA have me be to no bia no de busa se wo pe basa heba capsules ana basa heba ointment your number anka sansuni we ya basa for your number ye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 ofresa homa we ya ya no be kase na wi awurade fie heba center Dr. Mankwa ya chiachia obekuma se kronumbo sia Red Park ho na awurade fie heba center wo onua wutie me papa wa kwadare owaduro nwanwa a wode ye etiremu adwuma enti wutie mi se wanya problem pa wo utimu a bra Dr. Mankwa ho na wo ma woduru a ebe ma sa problem na ko enamu yade abetena wo so a abeji ni wo so no bra no ntum free ho ma wo emoja broso etwere yade Taford enamu yade waye mbre wo mpemu pa wo ni nyina wo bre wo ba awurade fie heba center wo na wunim wo yade wo haw papa do be hwehwem wo de aduro be kan na kyra obenyi wa hoto Kronumbusi Red Park no wo ne number ye 0241 09 3915 and 0549 206633 me be me phone lines na tum atiefo asem wei modwene ho sei eya kwa me nana me da se mame ma wa yi bi na mame na se na me chia bigi ni master ewo fitaya yo ya chia ya enra bigi be ye ma be mame oh bigi na me chia rosemary so okay bigi ya chia mumura no mumura no mame chia pa okay nana hwe akulai akoba onima man hwe ne twen na e ma ne ye oba no
wan hunu so hwe na ne nyinaa yɛ French influence ɛne nafofo ne nafofo sɛ wotie ne kɛsɛ ma ɔse ɛna madafo bi sukwa ma me ko hu saa agba abrantie de nafofo ne kaayɛ no ɛna di ne tirimu dem ɛna saa spiritual thing na ɔmo kanana ɔhu abrantie no na ɔmo di nkɔmɔ ofie ɔhu abrantie no na ɔmo di nkɔmɔ ofie sɛ no ɔyɛ adamfo a wɔsɛ wakɔ kan spiritual book very good ɛna ɔno nso koraa se sɛ bi me nana bi eti nsuo so nti ɔmo ti adi nkɔmɔ ofie paa nti abrantie hyia no no se ɔka kyerɛ no no se atɔfo amana tɔnkwam ɛneɛ ma me nkanta saa deɛ no sɛ bɛyɛ abayɛ obɛtena me nkyɛn akyɛ ɛna nso tumu nkyene yes ɛna wo ade ne hu na odeshi ɛkɔ so odeshi na wa wo so agu wo na odeshi na nam o bibi kɔ so wo na odeshi na nam ti ade de ba so de sɛ ɛbɛhyekyere na wo so odeshi ɛkɔ na wo anka wo bɛ prevent abaya no sɛ mpo wo na san kan go ejam sɛ wo abrantie mpo sɛ wo na na sɛ nka wo so wonim dia wo bra tu fo sɛ ja kora ya ti die o wo bra na fi sire mbɛ to no ha no wo se fie we man ko wo se mi firi we ba ni fie na wo bra nsman komu no wo se mi firi we ba ni enti enam so ko ma se dan na wa ha no wo ya me tu ofiri dan no ni nyina anko wasu da ye bodon ye ka asem ti anko wasu wo se amanfo bi tutu fo area mu ho e ka bi kire wo se ja ko da ye ti die enti bibia mpusu ho wo to bon tempum wona atim ko tena fie ka se sa gata we entena ho sa gata we e montra wo ye se ya e montra ho na wo ba ko mu no wona wo to bon tempum akosi be se nata na akora we hwe me wadanfo bi wo dum se yayi o armed forces na wo na hwe no ho wo yo ba wo tonso na okita book anapa na wo ba na we be wudi de wuli kwense no wo je na otwe wudi obedna musa for wusia na se megigi misika wode be dia wode ahwe no ho wie school nti babia uti adwuma buo ho se bi se ma me ni kwa nya bia ma wa na me ya na ye me ya se ma se me ko fa boy ama na hwe me wo ma me no papa na mo wo ba wie se o ma ntimi hwe boy no se na ono wa wode ba be hwe sa boy na ko fa no so obi na hwe no nti boy no se na wodi na wonya bi dia ma say na wodi na wonya bi dia ma na akora we na di buo fom e na o control ni maame no sa na me hu no se o ka se ma maame o se maame na pena se ma o ka se ma maame ni ntimi nkese jade wo ye no nti de bia no wona de obeka na maame ne ye so nti o mra fom me nana me hu se so obo fom kakra bi a ahoto na open obenya okay ma activate me phone lines na tie for mo nso mo mra mu bi na nkomo ya ye die madwen kire mo ho no mo nso mo mfamra na ye mfa ntoto ho mfa nya adwuma ne ye hwe de asumdue betumi aba numbers ne ye 0505 224944 and na 0505 225578 ofrefo a wudi kan wudi de say na aka se free hen problem party fellow Kobi kasa for penso Kobi ma mintie wadwen kire wa aseme ho ma atan shimka o phone na the speaker out yi free ho o ka say sama me feedback mente de wo ka no hello aha kasa nasi abaya no yenje mi ya kon to ni fi ena remisa yes I will cover dia and Jesus atadma and ham okay we can just adam mate yada se hello within the say na kasa free hen na me do man ka so Mr. Yodini ejaje bi ma mintie wadwen kire ya to an me si utio pa yada na se ndem pese mekanza abrante na nkasa no koku o so ka on kanu kre na mo abaya no why ni za bi monim die wetin abo no abrante en bibu o so odi bibu no kwebu no odi si kana no kwebu odi si wuti ni kadi obi se entra data radio edenji na oba obi chantro na mo abaya no why no nya no fa oni me da se ejaje bi hello we need to say na kasa free hen ahensan de share ma mintie wadwen kire usie komo na chafie de bia
A father, you know, boy, no, to psychology or the psycho activity. And a man can, you see, a PhD food or more fast that than for the brave woman. When you're creative, now one to your Toma, the Academia and Ore. It's a fun by psychology. And I'm so many you. Other again, so a year, it will be the any a direction here, which we have one of my side in the present. I want to show a antenna more or bear no one. It's in the wood. Yes, that's it. Hello, we need to say now, Casa Free Hay. Hello, good afternoon. Yes, sir. Your friend say, what Casa Free Hay? About a Daniel, I feel consumer Cadeva. Meet you, Danny. You can come, can say, Obama and Berman will be in our marginal form. In fact, as someone more can read in the Anam Hana, will to the Anamha. Now, the American say. Said the Mudin can cry about Flane Obania Blantian. So, Mutiswa, as I say, more Bob La Papa, send a very best on your friend. Now, more Bob Blabonis are not bonnet for the one asking. A 2 friend who points out will take care from. Bye bye. Yeah, that's it. Anyway, adventure. Hello, we did the same. I can say free hay. Massa, the family Brachas, one Bracha say, near Piao, Mammy, adventure and every and they uncle Benina, the Emmy, yeah, some mammy didn't banish me. Mamma to or to Hobby, I know until but to be say, I cry started so I have some proximity. I stumbled to the bathroom, I saw my commerce in Pancho. Oh, they are to okay. And then Sasama Benya psychology. Why do you to be biswa? Need doing. And to the meet my catcher, mammy say, oh, pa. On the banner, often whom I can find whom I am. Simple. And no because of a bomb pie, as we say, and cook for beer. Oh, the whole tunam sweet. Now, oh, you are supposed to me a very simple crime and yammy. Who take class at 10 on sorry, and on sacra, no million to an amobia. Okay. Assuming none. May I say, anyone drink the bracha say. Hello, we need to send our casa free. They just one name because in Chayaso. Okay, Chayaso this year, Mammy Tiwe. Say, Michelle, no Asemia, Barney Bemay Asemia. The true say, Mano, Najin ever for. Na Baron so for me. Na a sense that somebody in Najin for Munti. Emma. Of ya superstitious belief. Except the it would be one man. That I didn't know 81 years. And the Bano, I don't know if in the bush, no. Assassination is war for Munti. Not that Bush Bano Asema. I can see something other children. Berman, a woman ban Piasano. Superstitious belief so e wona panontino after the amount so sanity there be use na dwen now they are say in hindu no ma edi won yana okay sa de na be ma no eye no e na create sa confusion na won say ya wona mu enye hu ye na eye won nim superstitious belief na eye won ba no me da say ena wiei monfa nchame memfa frefo bia bio Madam Wasenso, and then more adventure. And the Miaminu ba Miss B, United Kingdom, a very good afternoon to you. Now, another day, I would the dear Munchian come out, Aquadaki Tway, Udide, Blessing, Emelda, Amponsa, Domfe, Bid. And then when you are fickle, at the account fear home. Now, wow, mammy, or ba pasele. Or say Australian coupon shira na ho bambo nini yinchre say nkan. Happy birthday to you, Beat. God bless you. Awiyai adofoni adehye Jerry Nas heba for Jerry Nas heba Miss Chano eboa ye ewo yedwumadie mu. Se wunya bi na wo ye obi a atridi yade malaria no abeto ahye so afiri wawra. Ya ama well being ni kofom
enti yade abobo basa pegerinas herbal mixture na nonom na wononom a ebeboa wo sɛ woyɛ bɛɛma adwumaden brafo bi akɔfa sisi yade abrɛ wa mo ayɛ mmerɛ kora nso wɔ mpam